Wane Ochi wenya na bia wa mahukra oda so ko nanim ebra ko nanim na enote ani bi se eto adwumo da bi se Asem Mpe Nipa o oyipa da pe na wasem a abofo ya mahukra oda so ko nanim biem na onkonko ha se achichide na obo gitai ena na yere nso etudumudi na chi se Asem Mpe Nipa wa Asem Mpe Nipa oyipa na bana ho asem wa enkwala no susu abochankuo no na ebi di asa ebi nsu boye nsem wa ese obofu ansuro ese na enu modenti obofu akonyune bede eya na dwene so obesesa chidi ya bebie ofrasi ase osesa chidi yi ye na oba kubi ebisa ne papa sa papa himfa kra no de ekro yi ya ketu oba kwa wo mu ase wudi egia monfa yenko na mpanyifuo wo fie obofu amohu osesa chidi yi ede won beduru fie a akwakana no yeah abusafo yaba champions na lande kama pa yache obi a wotie sompa 93.1 still going stronger sira na actually crowd sompa no sira na actually crowd ya wotie for pa ya woti tie for pa ya wo supporters pa na ya wo campaigners pa wono wo campaign masompa 93.1 krobia sate kotoko si je nam na twa so eja enam ena etwa so enti ye ka tro se wodo ho twere sompa wontoku da Sompa TV Sompa 93.1 FM okay abusia yebetu ya hofo kakra na yakwayanim free sabri kwe no sponsors no ba program no so sisi sponsors no best 5 ayi wonti anti yebetwa ne maso menim say panel members no so betete wo mo bre no so na fe enema eko pepepe wano enne asmede bre o se futu 7 no pebe bitna na tie pa afutu 7 no tie mame na ehia me pa aha tie afutu 7 na obia ensene afutu odesani bia afutu na bem wagina yie pa enema afutu 7 mede bre mo no ya fe sunkwa ne suade sunkwa eye tie se wo sre bibia fra urade ho anka be ka se nkwa na nsrade ebinum krama de sunkwa ebi ahwogu yen kios ho sunkwa container ho sunkwa ka achire ni animu sunkwa na impo obi ne ba ato sunkwa de toaso ane se na ensua de sunkwa na ensua de wo won kwa na awade Amazing Grace nyuntofo a wayija azie watu jumbi ya adwum no watu dini se enkwanko na hia me won kwa de me wade eye no kore na sunkwa no eda hode na enade katacha obe ma de asoso de se su enkwa ahode wo mu obi to from 13 years ni ya bono pampers obi di awada ho ojonso a ohunu ojane na ya ohunu mesre enkwa etesa de awurade manen pare yen wo won kwamu de nanso sabia ku anya ado a bia no bi wo saate mpete be ka bibi ne bigu na bamu no no aka sa ne be ya dwene se ne mpai bomu no
de all catch nyame ane se awurade enkwa ahodi wo mu ena mehia enti sunkwa ahodi wo mu enye enkwa no keke enkwa ahodi wo mu ensu di obedie wadasani asema me catch on no sunkwa na ensu di obedie efse nipa dasani bia ya onyame twedu ampo abowo no so danya na uti tua so na hode wo na bia o radio na da sompa na chese waduane nsai sa me danya ne a me de mesaka me kon yi na metiri no tua so a na ma danya me ase na me bia me radio na da sompa na hunu se maduane nsan sanate enti wada sani bia me ka kire se ano ayehu anyankopon bo bie ni ho mu befu wurada sani etie bia benya aduane asim enti diaka ene se obesu nkwa na wunsu ade sanate awuzafo afko bi win sapa ni fiefo akasa chene sa na sorosofo tunufo sa emfa na ni tiri nwefu na busuafo na wo nko baba me nyi utiri ma na wonya nsa bebrebe wonte ase ye na okwa nsa na okoto gotam baabi ne be ka cho say mo mba mo dehie no ona wada obi kioso ho no wa bo se sram enti abusuafo ko na se de ebro na sia ko no mse de bi na ebeyi ni tinwi no no mkofa bredi ni hwere ni tiri hu nyina afa insanity na ni so no na wada ho na mframa nam ni tiri hu na se na me na mda ho ya na je se de bi nyame afa wada na safa ni tiri hu no na enwi bia na wo so sa nyame a sa me na enwi wo metiri so bibiri nti nyame awusafo ense de obedie na no ayehu anyankopon bo bie ni ho a emu befu wura ensu ne obefira na odasani bie ni ho a na hodie nyina tetema afi wo bodaja adanya se na ntuma wada kam nyina wayi ni nyina afira amanasa na try nyina wahiri nyina amanasa te afedie onya bi nse ensi da ensu de obeda afisa yase wadin kumya na asiminya da bre maame bi wone ne ba omompomachi na ye ya ayi apesire na kum ana wone ne ba bufu yese omuntime na ana mo fa kanea na kuya omofa fichire ho no mo ko na boy ba ko speaker kase pa no oda so no ada maame ne ko hwa brante de ni echi a wose akuya me nsanko ye ni ne nkumye ye ni ne nya nkumye saboda ni nya ba bi da so many years now tontumi nyina wodamu a ensu de obeda no bia ni ho apeda bre ma de ache no sarete me kwota ma baba obi kan wose me ba atema ha madabo nta wo mamu mi nsa sarete enti ensu de obeda na nya dani a woni bekum na wada anyane se wansu nkwa na usu ade a ade na ebebowbo ade ne beba na woni ho se usu ade a na wansu nkwa ade ne beba nanso emma meto hwe se wonyame twedu ampo se wodi kumase man nyina achew kumase emu ada nyina afa nyame ma ne bofo be ka tro sa baomis ubebu afa so ubetori mumkura se di kumase nyina ama ma di spare pass ayeton no ya ka tro se sere nyina aso awa hwan na be so ewo hwan akora na benyana ama na so ewo abusua sunkwa na nsua de wona wonyakopon de wasi yie no be ka tro se omo ka tro se yesu ade na yensu nkwa anka ye hunu o kwa me despite onam tade ne yemfa to ho na woton cassette railways no I saw him with my naked eyes you be na ka kire me
na cassette ne go trog so Sumpana 3. asoma me kan sabe nyaado a me kan e de ahye nyankopon anuonyam ama no sa osuade enko ane wansu nkwa kade ne baaye no ka wokọ asama the long time hwe abiri bi me kwaji loan e wa agona bank bi a me pese be bodin 3000 cedis 3000 cedis hey me kai sikar be 7 times asana de echi mana o na sikar me fan ko yedai me fan fahine me nyesi tese adwendwina to me so no ma ba ko ne kwaji bosian ne bi bank won wo bosikare che me say bank woni panya ba bi ntia tete gugugu ho sad oso sike mu anan ne ho pose che sunkwande nsuade anya sa ade be bara na won tiase Mmrantehene bi don tosi en wote naka be edunum wode ba kuma se sabre pa 2 million Sumpana 3.1 ye disi karma no o mo akire no ne ho wo se che antere bo akire ma no za de be ko tena bi krum kam enti o fabra fesikara bra o nyi sikadi nkura na yasem ana o ko tena ni kru kam ana antere no to tosi no wode sikara ko ye Odisi kan man no na obiebie ne bottoms no odi wura ne sheti mana ototo ne bottoms mina why say wa kuma to so pa bo fruit aye pa ne kar ho gon nyina sem ade ne wohia wo si akoto me nkoto de abusua enkwa ne hia sunkwa ne nsua de sunkwa ne nsua de senya me se woma won kwa ahoden wo mu woma won kwa ahoden wo mu anya sa se wusua de a ade ne beba no na wo kwasa mado long time enkwa ahoden wo mu bompa ye se nyankopon wo ma bi na wo nkwa o wade ya kasa ye di wiase nyina ma wo a okura betoru mu adai maku be said 900,000 and the work must have bonti so na ka say that what the be fa hene ya ka say o travel and tours the cars ni nyina VIP enko ka ho a masa ya ka kire wo bibu ya fa so be prensa because obidi loto 8 million no odi ehurisia kwotena trata so ma trata di ne hwe e wo kira bonte so ma wowi akwa bi wo se ha me kama di loto 20 million kama nye jima bi ada kama fa sikara to sum ye se ha me to da me sa na me confess sikana ada ho keke oso wonya juma okobie sikana so ahwe se sikana da ho 20 million Senya menesrem kwa enkwa hoden wo mu na ensi wo ye na sa enkwa no wo ho a baumis obedidi baumis ubefra baumis ubenya baby do triato ebi se me hunu boda ni bi a wa wi a wa chi be bi akapan no si da so na oda nche wada wadidi anya sopros boda ni edidi anya sopros wa me ka che se sene ti bia anwa yehu nyankopon abobie ni hwe mu befuura na kankwa enehia. God bless you all for listening to my pieces of advice. Okay. And then you call it because and the sponsors na here say eba omo the full vim na madaroma na wafa sa afutu semi hokano power specialist herbal clinic Dr. Akosua Druya champion lady I be drum ya santo aba pese okon apremu ano no wo de na de asem ono na Kwasi Bruni friend wo li Dubai o te Ghana ha adwene ne ho
where hepatitis B aduru. So na 93.1. kwasi broni America University kese pa World Changing Summit bi omoye no US no. Yes ye hwe mu no amame wona was hepatitis B aduru a ebi mada. Enti brabeji abaso body wo Dubai abonten. Maame ne first born sister Tima ona okọ Dubai ekoje sa abaso bono ba ye wo ho bro na we sia broni a ukopɛ nyame ahwe na sia broni a no wasai sɛ de mpanimfo aka no sɛ ye ya broni etimi report o mo agye nipa dodo amame asawo yade nyina awusanfo hepatitis B yade no na duro ni abrochire o me ka kyerɛ nken kan kyerɛ ma bi Germany sɛ ko Africa na ko pedro ye ho ampani ampa obae na hepatitis B na ko okoye na yese de osawo yade ko fanbra a power specialist about clinic Dr. Kosua ya odi dwuma pa na yare ahoro a wosade bebiri hepatitis so say A B C D E bia de ne ho hene pa ene hepatitis B no wo hadwene ni pa wa sie won edoso enti wo se uhuru symptoms no a entwentwen won ase ma honye hapa wasa sciatica arthritis gono syphilis sa wona mu abu pain asemo enyare wani nyina osa ne hania na kidney problem bia fakọ power specialist herbal hospital ewo feyiase Lake Road feyiase babia Jasbro filling station no wono woni ne di hwe animu wo de wotena kam se ekọ konta so se ekọ jaacheo ekọ putojew wo de wo se okọ power hospital Dr. Kosua ya ho de manyina be ko yama wo de aduro bi aba sa aduro no kwasem ni ye frɛ hebatin na maka chen se hebatin nka omiemfa nyenkwai sa aduro no ka ye de nam tum de yenkwa na ye pa nka minni nkwa bia biu ka minni ebunabunu minni nkatekwa minni la soup ka ya hebatin soup nko an medi aduro no ye dodo asesa nipa bobre ya de bia gigi wo bia onum hebatin na wona okoro jirika jiri ya memaduro agoro be manum jirika jira udi juma nkasa ema ye boye nsem manu ankasa cough care ye waduro onsaka bia uni ha kora adua ya heba tonic nso eye obi a ontumi ne die yesre so pese ofre Dr. Kosua ya wonna doctor for na nurse for from 0244 544422 0244 544422 open WhatsApp there for 0555 797878 0555 797878 awuzafo momra so na yenko sunkwa na nsua de enkwa hode wo mu katacha dase yabachia yatifo ne yahwefo yedan yom bebanti katacha wonu se emrebi wo sa kwa bi twa loto no di se 1 million o se askafo okruma se o mo bre wo mo da wo na o hia sika krum ho sika ni no se wo fa se mo bre sa ha ono di loto say 1 million 1 million and I see can you po okromo si ara na se o mo ya ohoro na ka wi ayesi amonto obetu no se ajani mo mamo yiko se mo bre nanu yamba ka mo hu obi bra me bre obi a sori obepe ho bosia
Say more bre papa. Says what the 1 million na ko kan sika for. Ya do no so wa no. Yeah. Aya. Kata job mo waya de. Na sunkwa ne nsu ade. Yeah. Nkwa de. Kata job bia o wiase bia no. Beje de se okokoto dwam na bompa ya nkwa pa na se ni pepre. O wiase ne se de akwa ye no. Obi nim de obewu se o kina se ne wo. Omono entade a watogu also obesha awaja bi ho because atade ba ku yi bi a 5 years na da so she ana ye won krofo bi empese obo mudin a sebe omoto cars ni adan ne ka akura no wu ano ene woko ba se na nka ye nkwa sanka ade anka ye to a kameka se kromo sikafo bi nkomato ni nyina mi bi sa madam fo ayi be me ye oton adansi hu ne ma ye nana kwadwo jesi na mene no office aram se na edi o cars ne wa ada wa sisi no woni ni nyina no wote wa no osre ozi me da bi ade mini ba bi esi na cars na ya na afama ni so ka wa hu na esusa no ma we nyina se nyankopon amwa na dakope oda no ansore a ekohin enu ti na ya na ye kanfoma nipa ono pray na ade no ono ko obehwe no mo ma ka kire no mo boma ai kata cho musa ade no de wuji aja no ya wuji aja no da na ne bo din do trase no so no a wo si fie so ne tenant ye kama ba no o si fie no ko ye no do no bedi ade no o de ne mraba me na na te ase wa anya advance da mo so betine ma boso me so na de sika bre no enso obi obetine fie obi atime si ne de na wu ye kama si ye che da ne ma manfo no pe ebo pe na me kura de Ghana dan kura sanka betim be president sanka samra na me de beba ayo amo bia anya advance bia nya ni so da asma wa kan etikata chaw enna sane de tiawa o sabe enna nipa bi bebre da ba bia asama kan ya na wo mu a na ye me de pa ne se sunkwa ahoden wo mu ano den kataji katajo asem na no odin o se ukọ hospitals pa ye mpese ye be mani pa bia no mato obi okura katajo oda ho no no e bom pa se nko wu edai e mefa ne nko obre drume bi na se ukọ ba bi ti se ya hospital kese mu a wa wo kwa kwa obi no wudu a bi mutimi susa de ni pa bi pene o pene na dwo no se wu mefa ne nko na we nkwa we sha hoodin ma bede nti e besre o bompa ya ba bia ukotodwe ana ba bia ona mo besi bia no ka che awrade se awrade ma me nkwa ahoodin wo mienya se ya preja pade awrade ma me dan yo awrade ma me sika o na unya sika na nya dana de koche na sabi nya meje o kra o kwa hefa da obi besi fi ase wo ade se na wu a o kwa he emum sister bia me ni no sister ya bren ho pa tonro oya bibinro bi no no de na agya won but na o tonya sika onu nso a sebe nyankopon de beka se kwa ne yafu amoa no amoa nya baba kokora ukora sister dan ya wasi awuye woni mo te ase na abusua ne nka but woni banti no owuye omo ne nka nyina no wo abontin so no ntimi nkofa fie ne da omo ani nwan mo omo ne nka omo ani fie ne da omo ya kawom enti e be se nipa ena asem se wo bompa ya susubo epreja pade na mom prenkwa ahoden wom katacho medase pa sofo bremo you nana katacho asam de eno anu aka na nso sunko nana nya ize sawo enemre de sunko yesu ne yesu nya amochide usu se hiamra usu se skamla na hia ne so na sikara baba no wawu nana sika so ti mo transkakrache o ndia sika fowu sika fowu na ye ni bi de o ka no e perfect na o hwete de ye enipa ni bi si bre e o kuma sa bonten so ba bi o dini 3 pa beto ana se fie wura e tu na yini niam to oguo na se wo sofo pa akoka chen se wonsu nkwa se wo besi abo woni so ye obi niam agu pen ba se wono atene fie na se wonsu nkwa ka ono abetimi atene fie de o kan me no ya na enipa no satam nipa no wonsu nko e de no se bodam ni bi didi
so di wechi na pan no da so di sopros onya sopros but obi nso ho nso a owo sika enso sa aduane no odi kura na efe ofe ba enye yi sa no person che na owe kura mse be gusa se ade na bodamfo no omutimi ni nsufin na stay omkura mbode adam no yade nyina headman masa bodani ade be bodani obeka se wi no wo wo modam ananka wawu hwe obi yare obi bodam a watra hepatitis B watra jaundice watra koko watra bodani a prostate ache no say the rubber to be me what be that say obi bodam a wa jampo yare wani nyina because madwe usamentiasi oh masa o mpesi dati bodani wa pesi enso odidi no wa fe ne bofno no onyale enso okọ entontom hwe no enso namu wona nka wunware kwapem bra bodani ni nware ye no anka koro de se man pe de krosa say ya mfere was kan nyina ba so entina nana enso bodani bi wo ho nsa ba akokora nsire widi me se fita bodani bete yi ho police station ho akwa sisirisi ya ne trinwi bebrebe wo sere ya ne se fita enso o mpesi da president ya moye ho advert no wono nko ade a kagise gu ho a Mosesadi de bekaza no manfa breje ho yo nana na wo hwet se de ye nuanom asofo esi kasa ubedie wobekọ wanim me yimpa ye se akonkyere wei wobenye sika wobekọ abrochire no atọ manfo adwimu aturasin se anka ebesu nkwa no ye nsu nkwa yo ye nsu nkwa hode wom na emom ye su sika ye su japade yesu obi so awu abrochire mi ade no obi so awu abrochire de laba eso see ni person so ko correct the cancer satam na ye Libya ye entoko esia ye pam ye ni a etu osie so no satan obi so gina boko e fa fo ba Libya na kuma se kromfo okọ ne yakum ne nua da ho a ogina ha also a mistake ahana okọ fine na mai na ka se wo tikakira se na ko pia insese wu ani nua na wu no entunu fo eso jai ebuni hu so entina katache be mase yensu nkwa hodi wom sade bible ne kae no odofo eye nkwa ne yesu na emum yensu ajapade na so na wadawro matoda so na ajapade kaka oni bi so na so ayesi o me so wo nkwa na wo wade onti na meti wase se obi kokum no ho a se ahia no ma ka ade a wo nani nyina se nkaka enti wo wo nkwa de a na wade nyina sana me se na wo wade de a wuni nkwa mo because o ka no utwi no ka hu se wo beda so na se oni wa ka na ye kwa oh de o ka no ya adwene na so eso wo ya pe ade dodo ya de esi sunkwa anwode wom ba sisi na wo pa japade kwa kom de wa omono ekom no ntimi sunkwa se kom de o pa make say you talking about I friend say sunkwa anwode ana meche se nkwa de obesu na kwa besu obefa so obesu nkwa and now a come to go to Babylon and come to me. What has done? You pay Japan too much. The beer wife, what is out here? The beer wife, and a day. I did not open Catachocano. I was soon quite. But still, okay, Japan, I don't know. We are one and a quarter one. Open Japan, Manon, Cabia, Cabby, Minyan Camipo, but 2 Fusas, I don't know. Just I don't know. Well, so now also Pecora at them. Anano kraka tell see you must see you kata jo kana wo me kais gem fantatie me na me kai won me na me kai me bua me kai wo see yen koto fo no me asama kata jo kana de different in the account wo sunkwa am kwaso the account na ye kana still wo de so ye de ka japade wo so you of oh suka oh that yeah ba yentim fa kwatre kwam ada na nso to no say and was said manager to fia kwa wanya moa na ko mu director maye entin ko ma e ka sa na ko ansa me ko peja ba mo ka manu den ansa mo ka na manu den na me ka bone kata chawo se on kan se sabi unya bi di anyewu da bi ka sa o da ka mu ani enkwa wo ho a wo si edumre bi na se kom de wo pa je o so ntim tenya oh masa ye talk about sunkwan wo masa ne ko japade asem do di wono
pa japade na ko do no woni ha wo ko na no me ye me ma na di koko na na wana kom na me ma no koko ne titie me ma no koko wo na ko to Tom Brown ene Tom Brown make kwanka ho me ma no koko ne oya yere brem Emi amema we say there ombeku yen so ye ngume ne etiefo nyina ye damo ase ye mamo adwonso samutie sompa na 3.1 akatachaw na mre ni student ni ye twa na short omono yiwani na katachaw wadaroma so for mame fanfa job ngoma na tie aduasense anu yi mo eduba ko ho no oka asem bia me de pa na so be kan ma me akebe me de na brofo no so ya ma wo mfa ohene yere mfa so for mama nka ho so for mama no obi afa already nkran so for mama me ni mpanyimfo Sunday school nkran no children's department so for mama na me de was he here ngoma no wadaro ma na brofo no me kan na ko watwa ba kakra bi o say if 36 verse 11 yo. If they obey and serve him, they will spend the rest of their days in prosperity and in their years in contentment. Wada romanka wo. O se wotie na wosom no a. Wa wie wona di yedie mu. Obewie wona di yedie mu. Ane won fi a eso de eye won de mu. O se wotie na wosom no yi a obewie won na die yedie mu won na die wo yedie mu ane won fie nso de eye won de mu Bible no de ka kire no ayi kata chaw ade bia na sa de pe biara na opese ba so na ya na there is condition ya na bata ho na de woken se adasane yetiefo ya omo wo achichi ne bencheye se wo mu tie yen na wasam a woken so mu di so na omo de Nyankopon de no so a wode afa ho no se ye pese ye di ya na se ye pese ye di ya nkwana na ye media abribia no wo se ye hwe na yetimi som awurade nso yie eno na betimi aboa ya ma enye empaibo no omfa akoma biala na ebesra de wo Nyankopon ama ne de adom wo ena Nyankopon de boye ni wo enye ne fa bibia no opeye nkoso ne yempuntuo se de be ya yenkwa na ode mai ne betimi adi na ya men na mom se pese ye ne de aye pese ye nya ne sa de a Bible ne se yenhwe nsoma awurade ye yenhwe ne nsoma awurade no obeme ye de ye na yenna ni nyina amen na be ye die mu de ye dansu mu ene ye benya no enkanya ne se ne ade bi wo ho ana ye side de nso no enne dodo na no enfonso kakra ye ntine binom ye ntina ma ya de bia bebo mu a akoye yale owuo ya de aka won mato ho ne ade ntine ye sre de wo de abai de ye pa enipa bia wo nkwa a wo ade se bia kwakọ sun wo ajapade ho okwa akosu na mipewe te se cars ya amafo hwehwehwehwe na woni nkwa de be de wufuo bia ne ho asebie so wo cars be se obekwa akotena ka mu atwi o obi aso ni wo a wawu asebie so ye de ne fie akosie no da ye fie ni bi ne ye beto dua de ana se glass de bi de ye beto de ama wuntiri keta cho wasema ode abede ye nyina se ye nsom ne ye di so a ye nyina ye nsu nkwa ye bom pa ya ye nsa Nyankopon kwatente a ahoɔden enso wom na kwatente a ya de Nyankopon ma ne mpale ye na mom ye ni Nyankopon so mra so no be ma we se nyina so abemu ama mpa cho me das okay ya da mo se etiefo ene no ye nya bre ma afrefo wa ha nti ye be ma ohene yire kwa na abefo kwantempon antenta ayi no fidie no good or the ho asem atodwa ma ye na fi ya to adwumade no so kada cho be ma me pa cho me das na etiefo nyina se de misidi nkankan ye no ye da mu nyina mo ase ye ma mo adwo e ma mo atena se ba bibiara nso a mo kosa mo tihye mo sam wo hefa no ye sre oso agane se woni monim no ofa mo nkodura asumdwe mo a wo ye adwuma nso no wutie ye no Nyankopon ka ho ba bia wo na sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM e radio station foforo ya bananso no frequency na ye foforo na mu nipa ene dwumadi a ye di wa ha de ye dadafo na we no new person here obia ben obia kodale obia wodim die
ewo adwumanim ene ye de abegu ase no nti no wabeka ye hu ni ya som ne de ye nim sa ketuapa ne ye nyina ye nsa beka na Sompa TV enso ewo ho wo multi TV decoder no besro multi TV decoder se wunya wo bi obe rescan ama wo a pe wo bi obi di okra pa ya lucky ntene ya no wonya ne straight Sompa TV wo ma obi nso so bahwe na stella wonya me so bi oda silver TV bi ehye kwana no so wo ho wo boso ebe da ne de akọ Sompa TV na ye ka cho se ye kira kwan e wo Kumasi Suame Shell filling station no enchem wo pa na se Nom hotel ho ni hwe ni mu no Shell filling station bi na ni di hwe ni mu enchem ho pe e na Sompa TV Sompa FM ya boy yesese edan kama bro se to aso miensa ho house ne red and white nti no enya yira kwan akura mpomesro wo ba ha se no mu a obetimi ato yenkra na ya ba be faw na yenka ncho sa Asem Mpe Nipa dwumedie nso a ye di no Sompa ha no ma me fadi kan no ne yete so e bia wo ha wo amane kodanna obi twa wo abe eno obi frem wo se wo ba bi wagege na de so obeware no wo de na kosi oh wafefe no wafefe boy don pedi mu nyina de ya na hyem no kola me re fi ni dio echim no de ya de nyina wafefe maka don pe kwatere kwa wo de bo ho a na ya se bibia afire ho ma ene oso oba se ne nso ba bi ofri ba ne nso kan no kwa mu nti no ho chenya mbo obeba ha se num na obi ya wo sa me so ntina kwase ebu eya ai obi ehuhu emo obi mekeke nti no fa ne bla ha se no Asem Mpe Nipa dwumedie so keteche oba ma wote adwa mu nti no wona bedwafo producers obi ya be ya dom amma de wo so wo pen won set mi aka wo pese oba ye ncha na ase bia pese wo fra ye e de wo asem eto ye nimu a numbers no 0546 883287 0200546 Mr. Mo 0546 883287 and 0243 585878 0243 58 another 5878 yada mo aso ho na yanka ncho social media handles no ebi ti say Facebook ye twa ye ho ho eya Sompa 3.1 FM Sompa 3.1 FM and afa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana enu nyina eye Facebook YouTube no abrochifo ni nyina ya chiamo London fo America fo Germany fo mo free Asia countries ni nyina so no ya chiamo bebre ya damo ase mo kwaso na mo Sompa TV wo YouTube no so Sompa TV na mo hu de ekwaso wo mema se kete cho be ma Asem Mpe Nipa dwumedie no matimi atie bi e de akama braba mo bɔ no wo amonone no ho na wo ye ne sa no like wo wi a sa subscribe na sa share fama wunua said de be ya de ekoso nyina no so no wo muso be hu de ekoso no ma fam aba e de aka wonom so de ho na yesro online no www.sompaonline.com www.sompaonline.com and afa www.terra1media.com www.terra1media.com events ahodo news ahodo videos so aseresem ene afutu sem wom ne hwetwa bi de akogwo nti no wokwa ho a won sabeka bi e wo ho na afedi atwa to okrakra no Sompa app empanyifo de aba Android phones ne iPhones ne ade kita ye no obi wo ho a je se wo use earpiece anase headset na de ama no ansa no wanya radio atie na mom no Sompa app no empanyifo se bia udwumadi awudie nti no wontimi fa earpiece ne se sound ho eno ani se wo ko Google Play Store no about Terra1 Media dash Sompa FM Terra1 Media dash Sompa FM obehu asa Sompa app no abeda so mi aso ano na kasa te se radio de edi no ha se no dwumedie ubenya bia tie afemu aba na timi aboa wa brabo amane ma koye di ama wuntiri katacho be ma message ye numbers ni so biem Asem Mpe Nipa producers number ni 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 na WhatsApp platform a ketecho fans ni nyina ye woso no ye chiacha bu nyina na wo pese obeka ho abusua no ketecho abusua we ye abusua konkra nchekora ye nyina no ye bebom na ya nom ne ye didi enchekora bohye no wo ho eno 0244 563437 0244 563437
37 man high and as a catcher it I was say opesa waka group no wodo beka won hene yire yeboa ferry kedecho baby I will be and mommy me ma wo adwo Madam say abusuan numbers me no dey two dwa no eno ne numbers ya say asem bi ha wo bi a obefra fa so na ya tene nka numbers me nu me mo wasi so bio eno ene numbers ya say asem atwa manchiro ama ho chiro broken heart me mentumi ne di mentumi na o hawni nyina eho na wo dey fa Mama si normal so mama na eho hia me pa. Mama da say 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 58 BM 78 0243 58 another 58 78 kete chompa chome da se. Me da se pa nipa bi oba ha bia small kan se okwa mbofa so kan asem yesu kokora hwe krobia asante kotoko se enchene nkamfo no so wode metiase pa e kire se Messi nya Messi no ana kan se mini ball bo so de meche no embom saman force Messi ni ball bo dia enyo no na e kamfo no ho pa chomuntie ni ye pa Messi no an koka se enkogina football field so nka se minimbo no embom ne fans no na eboje no so se onimbo sa pepepe na no yekoka asem bi ewo bokanche poku kuru bokanche wokai ma na ekon ho no ene okan se good obefre na yire na che woni ye be kasa na ene wo frame me Yes. na wo ho Bachai. Asem Mmrantehene in fact asem e baye no ka me hunu de obeka na wi asem na twa na wasen kan yeso wo yeso nko o se wo yeso nko pa o in fact na no mu wurawura mbeto me ha no ba bia odi asem no faye no na afi ma me masem bia ajabo ate ye da wase abaso bo ate sa de yitumeka aha omono mamen kawa kakra me kai se tamani wo fie no wano asemu me rem fida judge o judge asempa so be kaya okay otutu ne na tu ne ka ba ye ho fie no wa okay be chia katachew o si de bia ye program oti ne mum no ya na ekwan ofa so a katachew fa so ne na bedwafo fa so mu bu asem judge asem no ya na ono te wo kura na o fa bi ede ko chan na dwam ede ebu asem okay sai okay me pese me bo koto ko di me da se pa adam fo pa no no so be kana mate yeah abusa for eti dia ya kan se asem bi de dire obi na what the far sompa na 3.1 ewo Asem Mpe Nipa dwumadi so a na nyame nsabem na nyankopon sa na be se be kan no na nyankopon ne nsabem enye ya hoode enye nyansa eye wurade abusa for ya se dwumadi na sia no peprepe ababa wa bi ba ha be kan na asem ekire yen na ababa wa no be kan asem no biribi asi ekire ede na ye de mamu aba ya Asem be na be kan kire yen ebe na wo hwe asese ni aha Pacho Thursday me ba the masem be dime ya wada ya Pacho ai yo Pacho me de asem ne ba ha na wiana na boy ni ne maame Pacho Asem no be kan se bono tofa ho maye Pacho me na abrante ya oti he eni me awo a omfi me ne me ba na me kwa wono nso ye me operation hospital bills ni nyina onti ai na me de ne ba ha se ti me ko ye no na ofre se ofre producer say Monday ene obeba ama SCC de obi Sompana 3.1 odi abai okay die nyame dia cha ye ba ko a ye da Israel nyankopon ase pa no no obi a obeti ye ne bia no ya wo ye badwema no obesinanim ene besia nipa nyankopon boy ye different marafo penya daga tena kan e what different nipa nyame boy different na
wana nyame bo won kan no me papa jakra wo kan asem we sei wo se mo de mo si nyame na bo ade nyame na bo ade ne nyame na bo yo ne nyame hye obofo bi se wo mo nipa no mo moa ne nyakopo ka kire obofo se bo nipa 2000 na bo mo 1000 nyakopo ko ba he no no hwe mo no population na mo do so do na nipa no susu na wo se na Asem Mpe na me ka kire wo bo nipa say na bo mo aso say say bo for 19 yi na akobo mo 2000 no abo nipa 1000 enti wakache nyankopon no say da sana me kan me papa na me friend illiterate graduate wan kwa so da wan ko school da bet no abin na wo say na sana me kan me si bo nipa 2000 na bom 1000 adan wa kwada no abom 2000 abo nipa 1000 na bo fu ngina hwe nyame anim na yakopon gina hwa no so okay bo fu se ya grade ne be yende o se de be ne se nipa mo 2000 dan mu 1000 man ko ka nipa 1000 no ho e hwa na bo fu ne ye ne sa Sompana and what done mo 2000 mu 1000 enom ko kan original human beings no ho what me call mo ate biem no ya abofo no da no ba ni party biem no wo kwa ntokwa bi a wo ko ni ase aja omo se men kaji mi bio me papa o ya analysis bi me papa wa anko school da no o se hwe odwa akọ bonten ba wo nyi hu ni ku aponche kwa bonten ba wo nyi 3.1 abua akwa bonten ba no onyem aye hu ni ku le se nipa kwa bonten ba no onyem na ye hu ni ku na very good Sompana 3.1 sabe awu gba mento sabia omo o se nipa ni bi wo ha omo ko mo ate biem ene nyankopon ma abofo ni change no there are original human beings and there were duplicate ones, fake ones. Asem obedie no hwe obi ya di bi ti se sebi aboa wa hu se ntokwa bi a wo kon no wo tena se a ayi bra bi be ka chem say master me nua ba wo sei enfie minu ni ma ha da 7 na ma no wow so say mama min charity ana brinity anka me papa analysis awoye no wan kwasori o wan ko school so da na de waka se mo ti ma na je se mema bo mu ka na mo de mema ni simu no se mo ani bia okay enti ababa we be kan say be man be toto no brade enyinsen no na akoba ni maman me hwe omo say you blame these guys say na de ho koma no a ya na ye mese pa 3.1 when you were of this age no na ade a hwe nipa wudu seji bi ewuro kura wunsuro wuo abobo ya wotimu ye pen nine ba ko sei onsuro wuo ewuro so be banso so no wa ehunu ena na ye me ya adaka ye koto de akosie no so de o ya adaka no wo mpe abusu apanyi no kope okoto ye so mpe de to ma no so onso wa ehunu sawa ati asie enti wuduru age bia wo nsuro ja wo nsuro tuo wo nsuro hwe enti ababa we emma no krom ye gangari akora no oba stay konkoma bi obeduro bi obenya so be ma amnazan no enti usually I don't blame them too much yes I say odwan no aka nkyene boni pu no oba akoba ni mamman enti ababa we be ma ekototo no brade na drei na akoye nyinsai na be me opro ho akoko ni ko hunu ade ehu a wo se kokoko mikro kokoko mikro nanso insiranka urade se abranti wanye stomo o se ababa we se ye no operation ni ade na abranti enso wo se sini botom ya na be man se sini botom ansa na okoba ho na oba na kase wanyima afi no ordinance akobona ta so say
na me kura me go sikani so nsanka urade se be me yaba bema sadia oba no aka no birichie boy na kai otwe bi me nwa pa nanso anya dania wudi ni makura wuram wo ye de ni aba fie ewuram bo ofre nyina asa wo beba eti bema waba ye mo akwa eje pacho de say pacho Dominic pacho Dominic ufri hene ana umfri baby a ufri baby pacho hene ufri tepa pacho tepa krubeso tepa twabidi twabidi Sompana 3.1 that was it yankopon sha why are they Dominic obey asem oka no etesa pacho mene na wo sanya mu firi ana wo ye mu bumfum pansa sex ni twi ni chakadum okay ayedai ono ana kire ne ho brɛ wo ana wo na akɔhwehwɛ no mu hia hene ne sisai pacho me anam kɔhwɛ no yo ɛwɔ twabidi hɔ pacho girl su firi hɔ pacho mu nyina mu firi kuro baako Sompana 3.1 oh yeah urade ase yo na ayedai na fe wanti mi ankosina ni mu sikasem pacho man ko bebia emsem ne wo ye no na me hwɛ no sometimes mo bet adwuma sem ne ade ti ko ntina mintimi enhwɛ ne biom okay me rase ya na ye hunu na kwa adwuma sem te kwa I believe in dialogue so oni palatna ase na mo akasa mame situation e dia kuduru ni ye tena fie abosome nan a na ye nyame ye adwuma ha no me go fa se bi se sika me na me ye adwuma be na abono bo anti dialogue na mo de ya papa enti se o fa no operation ka no utimi fisi pacho operation ka no ka chem say 1500 ka ye no kura ni timi wo no na se bu sika mo bo aya mo no kuma na uko bo de ka se sa na kiki no yo 1500 ana mi di kan first no say tama na adwuma ye no ntimi di kan twa mu 600 ti adwuma nti coin be ka 900 ifo na mi ni ahodin bi ma yo ya de o make initiative no o tua na mo ne de na chese anka sumura so ntonkum o so nya si yanko ba so nkyerema ba em said that brother obema ikem said that besente sa minim o atesa ono akan o busan katajo wa ma so busan na so kan say o tua 6 million o kan yeah but o tua enche o say na na juma eye no oboa o tua enche anya wo tua no ani hia watua no ani hia ebi so konani ntina wo ma bia konani na sa na wanya bia ka che wona nanom o makra de eteheya abusiafo na watua bo ye de ye ko TV so nti monya let na monhwe wo live and colored Sumpa TV. Okay, Dominic. Why are they wutua na mo bibia wutua no no akora watua. Obi ma 20 cedis ebomu na obaje na ma 10 cedis mienu a ne sika no no. Sika record to bank zanya no an ye kofa. Obi de ne so ya ji ase mu na efe. Okay, enti oba na sei. Pamcho emse nanu ya wadano. Mkrane mnia na mo baby ye adwuma. Na menya ko na me peke no se ye frɛ no ejawusu. No ye adwuma o yirpa. No. Sumpa. Okay. Ya nyanko yirpa ho. Ya sumwanza. Sompana 3.1 Na ne nyina ye pa. Parenti na biti amanfo. Pacho mate. Yo. Ano so baby di mai aba ha se ma wo menhwa kra no to oba ga ni din
nam sɛ no korɛ ana ɔsɛ na ɔmo de ba megye nyinsa na ma anyi nyinsa no nam so megye nyinsa no nti no bisa some questions question dem abusam sɛ na mehwɛ no ana na mehwɛ no me so me kyerɛ no mu sɛ na mehwɛ akora no ba adwuma sɛ mu ne ade ethical nti na mentimi and try sɛ mehwɛ no bio no asinti sese mi wɔ hinam so sese dem mo baabi me na network no baabi na mo na nyentina breaki nti akyire me pɛ baabi gyina ana me ne no me frɛ nam ne ne kasa no yɛ nti sɛ Friday no ana m sa frɛ sɛ mentimi mba that time nti nyambo a ene meba na maye ti an pɛ me ba ha no wɔde me kɔhyɛ anwummerɛ why are they wo msa from so bia be ba wakɔ mu de bet am say wadwene no enyini saa na ese nipa okɔ your conscience should grow na nipa na conscience no ne tibua no enyini no na say ono on say da nyini nipa saa ahwefo a mo hwɛ yɛ ya wada no baba wayi a wɔte mensa benkum su be kan asɛm sɛ be ma bi ene de yakadum ma wɔtɔba na ayɛ na prehan emu kade ade nyina abrante ma homre so pabam na ɔkɔɔyɛ na abrante yɛgye ne number frɛ no ɔno na waba ɔte ɔmona samoa nkyɛ no wɔsɛ waba sɛ entotuo bi a wo bi a yɛnyɛ de baabi ma ntam aboa no ɛhɔ a na yɛsan no omfa aboa no kɔ mantem dua wi na wo kɔ no a na dua foforo esi nkyɛ na ɛhɔ na wokɔ ya na msi ba bia kyekyere aboa no no baabi ma ntam aboa no wo kyekyere aboa de aka na na mi no bɔ ho kam mi no bɔ ho kyekyere no a obetimi ahurihuri abɛkɔ no na wona baabi a wo kyekyere no wo kɔkora nti baabi ma ntam aboa no yo bema wadaroma waba di ka ma misa sɛ wono obey wo ye na wasan wo baabi bio wacho da bi am sɛ we no bo hu kakra ntina ai sɛ wo dwene ho kakra sɛ da bia ɛfɛ wo a hwɛ sebo aboa sebo anani eden pɛ wo mo sɛ wugine wuram na sebo bɛn na de sika hwie dukuru du wei supidi gra bet oko tintina na oyini na ma akoma ko oba ade obehwe ade kro no a wose be man de bubu dwane na wasan behwe ade kro na obehwe yo ese afena ye do tv no so na obehwe ade kro a epam no enti abranti obobum na so ye frɛ no waba ba bisa na sɛ wono oba ewo ye no wasan awo baabi bio wose wonwo baabi a bio mes daswa menam tenteno a wadaroma oba foforo bi abɛhyɛ hɔ wacho da bi kama enso your point ababawa bɛmɛ no nyinsa ya pabam ɔkɔɛ na bi so wani no bɛmɛ foforo abɛhyɛ hɔ wacho da bi kama but daddy be catch the suffer bi say o suffer winni adwene adan ya wo say why happy say e ma ye pe aware emegina ha e ma ye pe ma aware emegina 3.1 because em be gina wie ya but daddy no wo gina park ni tiri ho ba bi o mo ye hiemu no wo gina tiri o na hwe wo see ma no mani penum o say suffer yi bompa ye wie ya suffer as mercy bompa ye ma sujafo no o bompa ye wie ya na sɛ ne nyamepa afeda sɛ ne wo gidi sɛ ayeyi we dey straight permutation emu ana boda ni sɛ wo sof we wuni adwene be ma be gina wo so opɛ yi de oba be gina wo so opɛkunu wo sɛ abompa ya ma momonko oba be sɛ wo ya stew sini kunu ho a oba we mi aduane no so ho oba we ni aduane no ko ka kire mba ku panyi waso no mu a na mba ku panyi na boa ma ya no ye nua ba yi wakoso hwem wo se ono aduane ani kunu ba we ni nti momo ye mompa ye mpa bo goro no chire no aja mo se menka jimi die ma jai na nka se wo find out adekura nti oba no ba ma ni na aduane no enti omo ba ko bise ne mu ye no na che se okwan ofa so chi ne stew no be ma no be ba bia na anyinya Sompana 3.1 stew na tinsu
ɛna ɔmo hu no sɛ ɛsɛ sɛ ɔmo kyerɛ ababaawa no hu kwa ɔbɛfa so ayi ne kuna aduane afei ɔsesa ne nsa no bɛrima no ba a wɔdi tafra yowam wei asɛm ɛde kɔ ha nyame ade bia na yɛ mpaebɔ sɔfofoɔ ne nti o ade bia mo de ha nyame ade sɔfofoɔ ne nti o mabodi sɔfo mabo mfu dabi mi sɛ sɔfofoɔ mu nti o ala na ka sɔfo asɛm na wɔgye ama ho ya na da wɔnyɛ sɔfo ɔmo no wɔnyɛ sɔfo ana kan afei do dimi nkasa ɔno yɛ half wɔtwa half ato agu okay eti abusuafoɔ nyɛ nsɛ nyinaa ne yɛde ha nyame adwene ade bi wɔ hɔ a na ɛsɛ wo find out ade a ɛma no ba saa na wosesa wo nsa na ayɛ tietietia so bɛma bia bɛfa me a no adan masi wɔ no na ɛnkyerɛ sɛ sɛbesɛbe wo fie bayifoɔ bi na ɛyɛ wo ankasa yɛ homework ne hu biribi a ɛwɔ ho a ɛma no ba saa yɛ abusuafoɔ moma yɛnkoyɛ no bio ɔbaa yi sɛ obiaa mɛhyɛ hɔ bɛma yi sɛ obiaa mɛhyɛ hɔ akwadaa bɛda wɔ ntɛm akwara no deɛ sɛ wogye tum sɛ ɔbaa fine bɛma biaa wɔdidi na ne bɛ ne diiɛ na wɔbɔ nsuo gu so gye yɛw na wɔwa dua de yiyi ne si mu no maame no ɔsɛ mɛkɔ kea ayɛ mɔ sɛ menni atɛm sɛ ɔne ne kuna akona ɔkɔ na ntɔkwa no yɛ dendenden yɛ pata bɛma no wɔgya nkatia gyagyagyai na ɔsɛ mempɛ kasa ɔfa no anadwo ha kanea ne ne tuo pabam ɔkɔ anadwo ha ne ntɔkwa nso twa nti bo no num na ɔbaa no boa ne nneɛma nyinaa no gu hɔ bɛma no kɔ ɔkɔnya akranteɛ ne adoa ɛna ɔtwe ɔnam fikyire na ɔde kɔgu na na nkwara na kɔhwɛ sɛ ɔm papa firi afuo mu aba anadwo ha ba ɔm kɔyɛ papa na deɛ ɛnam yɛbɛgu hɔ yi ɛna ɔhu a adoa no ho na ne bɔfuro no wɔde pinkyim no hu paa na nkwara no kɔka kyerɛ mam sɛ maame papa de nam aba wɔde ɔtwe ne aboɔ bi a ne nan nketenkete na ne akranteɛ ɔbɛyɛ ne ntimi nkɔ Sampana 3.1 wɔhunu nam wɔsi dɛ kɔ nti wɔwie ne ho no ɛna wɔtee bi ma nkwara na ɔsɛ monkɔfrɛ maame sɛ wɔmɛdi no ɛsɛ sɛ ogyina kwan ho pɛ kaa wɔgyina kwan ho pɛ kaa sɛbe nkuro nketewa mu so deɛ kaa no ɛkyɛ ɛtɔ da bi koraa a wɔduru hɔ no a na obi aka sɛ wɔne ne kunu akɔ no wɔ hɔ daba ne biaa wɔyɛ reasonable biaa no ɔmfa no na ɔbɛyɛ wɔde ani wo bɛkɔ sɛ kɔmɔ wew na gya ɔde ani wo kɔɛ na yɛatene deɛ si gyaare hɔ no ɔkɔfaɛ na bran ɔdi wie no wabu dua na ɔde yi ne si mu na adamfo baako pia ɔno ɔsɛ akuya na womɛdeɛ sɛ mebu akwansiri kora sɛ gyama wadu na sɛ wunu sɛ kora deɛ sɛ adeɛ asa na yɛne dabɛ na abɛkorɔ dua ne hyɛ ne tim wɔlɛhye ɛka kea aboɔ todi wa hey sorry o wobɛkɔ kea na ɔsan bisa sɛ na wɔbɛkwasi kora ɔbaa ha kyɛ o na wɔwɔ hene seesei ɔsɛ kahidie na akɔda bɔne ɔne kɔnsɛt fɔ na na ɛnti wɔdi wie no sɛ obi ampata wɔbɛdidi awie kɔe ɛna nwanwanwa ɔnam afikyire no ɔsa akoto ɛnneɛma ne kua nyame adom na kaa bi amɛfaa no ɛnɛ kaa koraa baa sɛ ɔno wɔwɔ fie na ɔduru hɔ na ne babaa yɛ a ɔnyɛ 10 years na kaa bi twam no wɔgyina no na ɔgyina no sɛ ɔsorɔ kɔ ɔmpɛ ne nsɛm obi aka kyɛ sɛ gyina ka abɔ nyɔnko ba bɛwe ama wama gyae ɛnam ɔgya hɔ kɔ a ɛnkɔ ɔtwe ni adoa ni akranteɛ nie wogya hɔ akɔ kɔ ɔbaa bi ba bɛhyɛ wanan awe ne nyinaa ɛnti abusuafoɔ ɔbaa yi sɛ obiaa mɛhyɛ hɔ bɛrima so sɛ obiaa mɛhyɛ hɔ ɔbaa ne bɛrima so fatea fata nkroma pɛpɛɛpɛ aberanteɛ yɛ aberanteɛ paa ababaawa yɛ ababaawa nti yɛbɛhwɛ a na yɛsɛ yɛaka asɛm no a ne yɛasɔre wɔ a ne yɛkɔ nti bɛrima na ɛware baa ɛna ɔyɛ ɔbaa ho adeɛ nti
sɛ bɛrima de n'adwene tu yie paa sɛ ɔbɛyi me ne bɛta no mahwɛ me ba no a kɛbɛhyɛ nyame anuonyam paa bɛrima ka ɛmi hyɛ awurade anuonyam ɛ aka amen ɔmo katakyɛw abaya sɛ wo so ma bɛrima ɛkwan na nka wɔbɛhwɛ ne ba ɛno koraa deɛ wowɔ ba no koraa deɛ wonhyɛ da mma kwa saa o ɔmo wɔbɛhwɛ ne ba ɔmo nyɛ saa ne ɛno mebɛhwɛ mba katakyɛw sɛ bɛrima biara sɛ wo nɔma wɔ ba dɛm na wobufu a gyabi hɔ amfani nyina nkɔ wode su koraa wonim adwuma gyabi wɔ hɔ saa na wɔba so sɛ wobufu a wode gya nɔma no bi wɔ ne kɔ saa nɔma no wogya no ɛno abɛka bom wofa no nyinaa deɛ wonni ayi bi a wosan de aba woba no ɔkɔ afuo mu a adan a wɔsɛ kamɛbɛfa me nneɛma ɔba a wɔsɛ nyampa a wɔtena wɔntwɛ no na wabɛfa me nneɛma na woba no mohyia dam hɔ no mu a afei na bɛrima bisa sɛ naase sɛi wɔsɛ sɛ asɛm bɛ no de asɛ no kae bɛrima bi ɔbɛgyaa no de bia ɔbɛyɛ tɔn paa na ɔkɛgye tia bɛrima mma kurom mɛyɛ hwee ɔba no ɔtɔn paa no na ɔpɛ sɛ wobɛhu n'anim ɔmuna samoa wɔ pasɛ mu asɛm wɔ kɔka asɛm wɔ yɛ dɛ sɛ mesua firi hɔ woa na aka kyɛ ɔsɛ hɛ metumi ɔsɛ ɔtumi bɛtena ka gye tia saa wɔnyɛ hwee o ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ante dɔnkɔ ɔtwam kɛkɛ ɔhu sɛ paa no ɛtɔra bi a no wasoɛ na ɔtwa bia ma obi no wakyekyere ho na wasan aso a na wakɔfa ha twa no na asɛm a no wɔka no sɛ wɔse sɛ nso ɛnka huu na papa na ɛka sɛ bɛrima wowɔ hɔ na ayɔnko akyɛ ne kɔkɔ bu mmienu na wɔde fe bu kwase a Sompana yi 3.1. ɛna kwa ni mu na kɔpa akyɛw na gye wade no wo kyeka ma wo kɔ na wo hwe obi ade gu ya na sa fa nyine na da bia oba kuma se na be fire nyame fie da bia ne se papa na nkramo da se bi sita no numa sia da bia o sa ko kuma se wase he mo nkwada de mu agimi de na ye ko kuma se nyame kese ho a ne ye tena kura se nyame keto ho o si kuma se nyame na so ne ho ne ye be fire nyame o de kura se ye mo be tuma da o so okay abusanfo mosempa omuna samwa obatu aware we dey anasa setan we ne dey obi baka se aka for the sake of anasa akola ne ntino na sebe ye kan katacha ye hwe no ma bi kakra be me waba na eye se wabu se busa na nsem kakra na we ne ye di sua de ntino ya na ye hwe se be me ko awokoye a oja obey 7 prejudice wafa ye omo katacho me kasa ase mo se emre bia ye de akora jame se ye okojo maba obey di akora jame me sa de akora ne to ano untimi enkora ne bi ha dwen na ma no hono ko ade ye beka se ma bre e wo kwan bi so e ma bre e wo kwan bi so pa na we no ye nwa ba me wabade na ye obi ka kire no ewo kwa besu oba ye so hwe nanim a ode kasa sebe ye de ade pai ofi a sebe mfa mpai ne so na de mrante o kan ye se pressure na ma sebe adoe ekuwura kusimum pressure eso na se ye beka sa no ma wentimi ensolve problem se na be ma wasema ye de se wo no oba wo na esikasem kura na wo de okota te se de mrante kan se abo agata na klotwa mansa se ogjana de ade boy ma obedwane na odwane wi a okota bebe no na ma ababebe eye okama sa no ma wezu ampa ade bi wo ho a na se wanwane kakra nkota pressure ne so otimi nyina no na mum ya na de bia no omo ni madwuma no ya no mo ne ma no wonkuta hodie anye bia kro ni mo bia number oba ne de onim number na kwamna wo te sai ana kwasi wo te sai we de nyame o na mama bagalam se ase me pesika bi na oba no kakra bi kura na enso de na nkeko ne mo kote ba bi sa se nka me pesa nka busa se sense oba yi ba ha ya obeka sa yi sabe be man udidi efiri wo ko no oba be me beka oba beka sa im se 2 days as 3 days in what me adisika bi akoma no for akwala no se bia onfanto bibi ma akwala no eno kura no nka bia minim de secretary sanka oba
se bia ekwa ho na nka obebusa na mamia se obeka saa ekwa ne difference bia bam ana fra ye fra na nti no abetra omno atopretwa dwada enti bia opese wi abom na ye tibi yo mate wanya bai de enti obusa ye se umienu nyina no we se amen obi ate agada kwa bi ante agya wa enti no odon so na ye bibia odon nkasa na ye bibia obi ni oba bia wo bataware na nkoso odonim enye oba bia na ne wonya bema bia na ne wo asabi odobam odon so na ye de ware ene ntiase enti se wo mabai se omo ankasa ma omo kwan a ye de wo ho saa na ye pe no bema yi ene hu obai na okose ne pe no ne na wo enti se sia na ye wo mu no sanka ekwa bi bam anase so omo tie ye de a senso se ko ba so omo kwada dwene ho because se omo tie se bo we wo maame we wo agya we so maame we wo agya ebi kwa ebusa wo mo a obia ba na ye wo kwan a obia ne kochi na wo de abetra ha enti so omo ankasa kote se de katecha wo ka se bibia be si adwada na ye de wa ha emo ye de ye pe ne se akona ne ti sa ko mo mienu no awara wanya na se cha wanya de bia me ba betwam se we de me ampa we de min twam we de video de min tim fa twam do ma machine o di twa we de min tim fa twam so enti no se be man se wanka se wo be wani gino ho a me maka me se wo ko yire fie ne e boss tro a we ko mo de oje we yire e wo kwan bi so enti se wo fi se oba wu na hu na ko fa no e na we ne we ba ampa oba bi akona ni kakra kuma se fiem na efie mu kase mu tena kwan ba uba so obedi sika so wen so be ma ne we na oni obi gu nyantokwa pe na odi twa mpo adi watem brante bi ma kwankwan wura bi wonen sa won fa mom on fa tele mom ai odi bom na nkura nate ne ma no wo fie omum pie mai odi bom kwan na nkwara no ha no ndo wase ma me mo no de mentimi nkasa me ma ne mom kwan na ade bom no de mama se kwan so de so na me de pai ma de no so me de bebom so mo tie be se opani wadaro ma mra ni ntino we de wa kwan so ne bona hina wadaro ma bibia ni ebia ai untimi mfru papa no ma ni achi maka bi ya hai akura nesisia monko jiye se katecho ye wi a oba mam de o kan nyina no ekosi po ba bi se monko nko dwene ho wo kwa bi emom akura ne de se maami upe no woni ne betena woni ne ntena akura ne de wa sede se esese de already ze wudwane anaso okope ba bi tai waba de a de nunti na ma ene de wabe piefia enye bibia ni akwala no ene be obai wode oba nya o charge bi ene obobo so won pe ne mu makwala na woni ne de di agora na pie mu ba no ne hu kire no wakwala no ti bomoden na kwan bi wo ho a wankasa decide say akwala fine aware ne de yentimi ntwamu ha katacho mam fansia me da wase pa ye abusuafo mom yenko afidie no so na yenkodi dwa kakra na adwade na chi no ye beto aso 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene be san ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka ho ni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho oboase wo be 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho so nya ne wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Challe, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Challe, I drink beer, but this club beer, Challe, I want to describe them. You really say hello, bro. Challe, so okay, the taste, no, it did like. The taste, no, how I would describe them. The taste, they like, Charlie, taste
deep. Charlie, you talk all. Test me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, Miss Bra. Dr. Mensa, what Dr. Mensa in back clinic na no. Na wono di what the year me. Hey, oba, what umra? Say a friend Dr. Wonder. Yo, sorry, Dr. Wonder. Na sadi ne kura wenya we ya. When you be on what you be do sunny at the end. Now, when you know what on oh, you're a wonderful doctor. And now you're Dr. Wonder, say, I can't hold it. Miss Nancy, I make one in the nipa fashion. Boy, yeah, Juma. Ampo, the Bia, Dr. Wonder, have back in the car. And you make Quenny Mupa. Now, the Tiana said, Dr. Mensa says, Born Rani, Dr. Wonder. A Bibia, where you research. Oh, Shandia, 18 Dimuno, or couldn't even the Bia. A told you that may food in Kobo Brief Forest. What she would you and so to say, I dear be any hot, ya Dr. Mensa, Usrono. Now, you saw dear be draw as sub refita, ya dear Manabonis, Mamma. So, ya now do Dr. Mensa, Borman and Dr. Wonder. Oh, how you know, Twitcher says, I'm a Casame boy, ya who redeem Makuma, dear Bachi. So, what thing Castle Yaria, called Dr. Mensa have back in it. Your dear be draw ya dear. A minimum tears here, Besina, or Cochi, or Nigris the point of dish anymore, and as a Castle Dr. Mensa Johnson. Number 7 0271 173 551. Where WhatsApp and 0245 958 768. Your church wire 0209 500 273. Dr. Mensa, Dr. Wonder. Nina Nipa Kronwa. Okay. I was on for Asem Mpe Nipa. Yaba Sumpa 93.1. Akasi ebe catching na so yen catch the fidie so. Yeba catch the 93.1. Wa hinere. Ele chobema. Bremu na fe ya ntoaso. Ya pekwan bi afaso. Ya se onyankopon bemu a. Na se nipa mi nu ombesa atoa wan brabo so ahwe akoda no a fine. Enye wo hye so. Na obi aka se me kwae no na radio for no for so me anam dia me menfe. Nti I did that under duress. No. Yem penisa. Nti mama sisi ano Beman unity. Dear Nye. Yo, Mpacho me da seketecho. Abrantie na unity wa ya ade. Nanso kakra beka ne se minim seka wo hwe no. Se hyenkani bia etwihye ne se ode kwobo akwada bi. Ne se ayem hye ba ebi kura na akwada ne nwuye. Obehu ane se wodi mirika na ope ba bia akwa akobo ne ho adwa. If he says a one share ne kromafo ne betonwa ombetimi abonaku no wa bla na akwada ne kura ka abo no na wote ase e bia no omufi se wawu nso na bufuhie betimi amomadi ne boni nti no na obi wapie no anase wadwane akope ba bia ede ate na so no won hye hwasa se ne ka no so mbe nde so mbe ne de no na se wayi nani da bia nya ne sa omukota ewo ho a no ohwe ne mu adwo a anaso akopepanye bi na odi dwa ato akoma na anaso aprosifo no akwa report ne ho eche no mu nyina ba ne sa ya de usie kakra prosifo ekokom ne ya de wasie kakra se be ya ebufuhie no amanfo nchen no eno be kofo mansa na omonso ayiwa ba abonten ne nyina de bo ho ban sa na nyinse ne a wo mo masi so foforo na sebi omomboa omo ne so na ba beto omo no emema ndodo na ya omo ye nua be men sa na wasenko ye so onde wakohyemu ache na so ye se wo twin bibi free so na sema na bia bibi na ekuramu wo ho de kan sa kwada no onya enyini nkwani mu bia se bia be ka se ka apart from say nyinsemu ene operation ya ne akwada no hwem so onya be 7 be months ntino sa wa be de wa ya de abema na enumaduru aya nwunu nti sa wa be no ye hwe se se de wusi kan ye no omumienu nyina no so mbe ye omadwe na abusua no so no epene so de a mi hu bibi ebesi kwan so omumienu omuntimentena enye ye fi sese wo omumienu krampo tena katachaw bibi wo ho a management na manage nipa mienu no samote na akra ne kama ho na weti ha sabi samna na sa washing powder na
obeto no ode asi ne nneɛma asa akɔtɔ bi ama maame ne ma no obetimi ayusu saa asamnehuro na ede ahohoro ne ba no no so ne nika bi a wode tena fam na tie ne mu nte no ebe mesika no kula mposo aba fam na se omusika yie no ebe kɔ fam de ama wonom enti no meka cha brante wa bɛɛyɛ yɛmfo so se chenchina se de wasi aka no na emom no omumie no nyiro munye omadwenye me hu ne se awo abemu na se bia bibi boni bia nsi na emom bema bibi na bo ntrene na eja wudi dwane ye na ho nso ye na wo de kofa ye na ba ne sente no sa wabade abomie no nyina me fi se so mbehwe na o ma bo mo ho no makom ho abom bie mu a ebe bom na nso no se omuntime nya ne sa de a me ka che nua be me se se bi ode akodada ba wi ase awie maame ne de obedi o so de obeyi o mfa ne ho akwada na eden yanko obenom no fonti no so ope bibi kura nso ma maame ne nso di ansa na akwada no nso ne nua ne ema bi nso no wasa atoto nti no wonhwe na omoa ne ho yie adwuma no onfa da ni ncheche baabi na onya bi na ontimi mfa mehwe akwada no ne maame na bibia nso enye fine mo nana na da wase Abrante bi ne ga bi wo na ga na se onhwe ne ba no na akwara ni ntwa no fo nti Abrante ni bi sam se Mmrantehene na wo asem wo ye wutie ni sai kwada onom no fo so ka wo hene o se akwara no fo so ye bon ho ka no fo no ye to forgetting say ma me didi ansa na nsuo ba no fo no mu me da wase omo na she ewi nsuo pa ayo me da se so for short na I me try short to there na se wa was from here ya o hwe ye papa adwa Sunday nyamisha so hwe ye ye tu ye nua be maifo die na meka kire se be ma bia wotimi si oba pe o wadwene e wonsusue e wontirim eti se wotimi si oba pe na wote ase di wakide a e de ne wobo ho yi na wosiesi ho yi because bibia betimi asi bibia okofa ibia de nyame anye wadom na wa anyem de oni problem but anyem de a bibia si tie besere ye nua ma ne mu amosisi wo anyame pejam mun konko di Mmrantehene na chi ma wo konyin se wi a na Mmrantehene si mi dwane a wo dwan o se me ko akire na ma gidi me kom aba bepim ye nye ne saa wo bewu a wo dada asamato dada etimesere nyini na nya adwuma ye na wo nyina se wo nya adwuma ya be ma na iba wo besoro wo obu o de die be ma wo mesere wo ya Mmrantehene so so ko wo bi ba enam ho no mu a wo botom ene wo fie ene obuso mu nye da enkwa baba no enkonkonyin se no no wi obeka che me se ena botom nye wo botom nye na so hwe abrabo yi nyina yebo kakra ene nyina de ko ni ye tukoko enum no na wo ton katie so ema wo ba eno ne fre se belima ene manye enso fo so etie be sere youth no omomodin na omomwaye pa na bebo ayen me da wase okay ya da wase ebusia for the akano chambers on beba chamber na ye no wona shi say why you madru good why you madru me pu wona madru pa de be fi mo abia na be ma atie for na o she batakali no batakali bi na ye di tu abom presa anso antete baba bi sam say Mmrantehene de ko kan na ya na ye no kore etu no ye de ball batakali no no am se mo de ye mo baby ho enti abaya be ma na ba na wo chia wo de Modi nkomo ana bema na nkomo bia ni ho nkomo bia nya ma ana so oji akwala no kra si bi ye ma na efi akwala no wa ha oje no okay aje ne ba dia se ne ne ayo abuja for production team no be ma won da ye no be sia ne kokuam chambers na ya to ankomodie no so ya da wase emum before then no ya Sunday no ana de ajayi levi wa fana sama ko Sunday so anti na no abuja for mo ma menchia elda usu adimai wo ye SDA elder ewo ye nya so SDA church ha na ye fre ho mo zongo no ye nya so anya no SDA church
Elder one. On one di ezi asompanyini yes. Ama asorma abona baso abonmrane Elder one. Na hojo. Why you good? Na hojo pa. Why you good? Na wa mene sompano ato ne yem. If you say sompano na betene fiko. Sompano na betene fiko. Nti ya na say abusiafo Elder one yeah bompa yema maybe so first program on obo bompa yema na empire na ya very very successful I successful pa na busia so obi maya o say kakra o say na de nda no so and crowd me man no monko hosa me wa bom di be bompa yema me pa o tina invite no no bompa yema empire ba no o say yo sa da nyankopon so tie ne mpa ebo pa meko me ameko okay awiai mumudodo a mutie na menim no mote osempere mu Dr. Mensa Dr. Wonder mote nenka enne ye fasima kakra na ye na di nkomo bio na ye ne hwe kwa no ano enye wono a na san bae emoni duplicate na chiliba no for Dr. Mensa onomo ye no the Sopros na naba electricals also onomo ye because we are powerful the same people yeah na one there in fact ne na anchi ni ro na mom the one usua ye electricity we obekikiu obetimi aso naked wire man kiki wo soro mu a woda fom obi ane na dwuma mom o jani mun ro yo doctor mache me da say when the way Joseph Mensa way Benjamin Mensa yo I was for Dr. Mensa na chiri bani mama yene no eni nkomo doctor emo akwaba Mmrantehene mejo so ati say obade adaro ma ne ma dida na kwempa ya shi ampempi na ahade first time ayesia anyway see de nyametimi ye no come on wadaroma ye bo Dr. Wonder dia kwada bia nim ne ye patre Dr. Wonder eno ane wa wunua nimpon Dr. Mensa ne ho te say obade say Mmrantehene said they start o kan no nte awia nipa bebre tie no sa na enitia keke ene no ona otie no ona otie ase pa no omo frɛ me mo omo ka say Dr. Mensa wo ke kan sem bi say ya omo mo ntia ase ne fa ne tra ene woni tofi interview na tofi ye ne no Mmrantehene wa kine nyame ya dom a bibi besi mo bibi besi wo kutwi mo mamen ka asem we say last week no ena Dr. Mensa ka say nyame ya dom wa kine bena a wa kina ene da na ebe yi no obeye one Mmrantehene one me kokwaye kese no ba bia yedua haban no bebrebe dua ne ade no na yeduru ho no wote haban bi sa haban ni mienu no wakabo mu atije no de ma ya won kire me o ma mi gina wono na wo mo nkire aha bi koka aha bi ho a na atija e brastet said obi atutuo no eno de ma ya o ma mi gina base no amma so abene papa no mu ndi okote ba wasi jemu na yesa ho so ebe wo mi jemu ano wakabom bia so ameyam hyeme na Mmrantehene ma hwe hu se eda ya lekese e babia no ena ode meko wo yesa ade na na de chie ndi ene obetena ase a owie o free studio ha na o flame ena wo se Mmrantehene program yi so kra no nana ka wo senka mea meko na me ne Mmrantehene kotena ase na de wo mu ne se nyame adom a wo kina dwumadi a medi no wokutwi no ano odene ndi ene mi kita phone no ana dwi on say enkofo ofle omuwie program no enkofo ofle Mmrantehene we ni de edi kan a me ka kire Ghana fo say abibidura ya le sabia wo se medie enya sika na wo de ba no nehia me intimate na se no ma kire haban free obenya no wen so obi tie sompa na Dr. Mensa te wono mo a wo se wo yale a fa haban we o how mu say yo ya fa haban we o how mu say yo ya haban no wa kire haban ni bebre ebia ne yale esa eye no kuretro do say ne nananom ani ni sikachi
Nemom no money di ayalesechi. Emrantie so obi yale a maame no okunu na na omote akura ase ye nulo no. Oba no okunu atena be ese mfie duomu nyaayefo no ngoba. Obonwuranwura mu na so okotete ahaban mano a. Oba no okunu na fedi oba na tumi afa yefo no wawo. Eye kosua miensa na ye de beda na se. De ni nsem obie no oto akokọ baako bi aka ho. No money ni sikachi. Eno obi bibisa se eba ne sei ne de. Wo kwa bibidura yale sabia anase so obi yare a. Oduru ayale sabia ho a adan ne agi ni sika kakra. Ene de tie ne se bia wo ye adwuma no betu ye sika wo ho. Wo de electricity na be ye adwuma. Wona no omo ye adwuma. Empo enuo na wo bekọ no de wo anya won sanka bia no wo beto. Nti ye niam bebre. Na nyame yadoma wo kina. De ebesi wo Dr. Mensa ye back clinic no. Eniam me ensa pe na me bebo so a kire wo. Emrantie wo beje di se eja se kwabena wasisesi won ko ba bia bio. Wo tia yale sabia wo. Wo bi pie ya no afa ne books no. Wo de asma ba. Wo pie ya o. Asma ba. No apeja book no no de a kire wo say maame aha maba ne no ano no menka mi wuo menka tani. Ose okoda akolebu oko South Africa. Emrantie chese South Africa anye yi ye ne ba akolebu. Yo. Kolebu ne yire ne mabesu. Omusu se omu. No kwasim ni emu nse wode ne folder ne na yi receipts. Ne nkrata receipts ahodo ene card de ma no nyina South Africa de ene kolebu de wode be kire. Ena abusuafo ye ne se da bi. Ombakwa akose doctor no mo yina kofie akọ mpaibo obisa o se mpaibo ne sister no panyin no no me ne hie yi ase wota no dumase enokre o se no ko mpaibo hene mpamo se SD ni bi ne peso bompa mo se ne SD ni de ijamokwa mo mfa no nko ane se no me ne bae be ma sei wade na ho ne me ho den che se do ya se me ho den che bomba o na mrantie ye kan nyina no eya na re ho seme ewo mu ne se ene Ghana ni bia wo hwe sompa wa ye nhila utie sompa FM nso a tie ne yi ye wo agent fo bia chese se nipa ya leda ho a eno na ye omodi de na nani agye edi sankofo ne namo a wo hunu de obetumi asaw yale a no aka sem bi agu ne ho fin wo hunu de obetumi asaw yale a no aka sem bi na chese wadwene kura no wonko ho ebia nse nyame yadoma wachina Dr. Mensa etena se a hwe Mother's Day aye ne dada den enso ho discount wo de ahyem wo se menka ho asem emrantie wo se enne ne da ye ne wuhia e wo sompa enti obia wo se enne mehwe sompa TV mitie sompa FM emrantie hini program ne so tofi akwane doctor interview no mitie bi oba ensem a make kamu mienu pe ne ama 70% discount. O se Mmrantehene hini program na wo ye no wo ye ne sompa no eduada no anumle no mitie bi me yale me ba yale sabia ne ya bisa wo utie di asem no mo de ba Mmrantehene wo wo kan nsem ni mu kakra bi ese no ano no ne ama 70% mo Mmrantehene nyame yadoma wachina ansa ble bi aye kan o Dr. Mensa be hye ne batakali kese Dr. Mensa be hye nyame yadoma wachina wo beba felu poma ne so wachina nyame yadomo a wo ma felu poma ne so afei omo ye nura ye ti se Dr. Mensa wo hye batakali kese na yale bi eba ho bia na nipa no wato no afei ye hu se nipa beblebe wo tena ase o se o kina me hye me batakali kese se nyame yadom wo de felu poma na ma no kone kupe bie mo se poma de ko fero anim no wo de ama Dr. Mensa Mmrantehene nyame yadoma wo kina tie ne ye wa wo hwe me se odihye bi yale mo de na koto asole fie ya ma no oye anomo a me ka no kra kire doctors for kra kire se eni ho kwan se oye bebrebe ko ni padua mu sa wanom oye oni bia enye ye ya eduru ble bi asofofo no moma ye nka no kra nkire ya asole ma ne se oba de se wo haw no ebia wo de tale na wai wadwuma semu nyeye ene ade a o se konkoto dwanim na bompa ye onyankopon de bedom se yale ho asem de a onyame asem ntwatro waka no Isaac anguma num wo se oduru nsuo no ha no ana no ho no mo a medi nuaba na ho no nyina ma se ne oduane ne di oti ahaban na afasa ho yade kama wo bi yale wa beduru asole fie menka se mpa ibonye eye wa bompa ye na yale ne nko de bio na wo se wo ye manifedro nye
Felisa or the neighbor Dr. Mensa Herbal Clinic, we are only Nicodemusly. A son say, minimas of 4 baby bar, or 5 for no afflen anaba. Ya de halifobia ba maso ma bompa ya mano. Ma wie honhum mu de, aka honam ani de. Na ma bisa na yale ebe was bia say me say ne doctor nkasa. Mmrantehene ye tumi de aduro ne ko. Ne de ama wo mo. Obi a hu se ne de aduro ne baaye. Home clinic. Ne de aba ena se kura na kan ne ye kwa ye tu ye ka na lebu tita ho no. Se ye de bre wo asoli fi a ye tumi kura ma ye doctor ba ko pe etna card mu. Kan ye mfa de ya brande ho ne beba. Enti obi a wu tie me no e ya kwanya kese ma wo. Se wo nko ba bia manipa ne ye aduro mle wo na wa wutu anamo aba. Me say wa ba Dr. Mensa Herbal Clinic wa ba hoda kura wo china sabra no Mmrantehene wenyankopon editor apoma we dum Dr. Mensa no won pagya mfa nya adwuma da e wo man Ghana m ba bia wonim say mine now de ne call South Africa no mine ne pa ne chew ye bia say Dr. Mensa fa poma mi enko South Africa was there bi me ma so wo Ghana nya me yadom wa Ghana tadwen awi ategende wo china ene wo ma so wo kutwi kama Mmrantehene be ya nwanwasem na me ka kire media fo nyina Asem Mpe TV say Ghana across say be ya wiase nyina akra wo bia o Ghana bia e hwe Asem Mpe TV etie Asem Mpe FM bloggers am wo Ghana ha nyina me tro challenge amamo me sinya me yadoma wo china tie ni ye na wo ba no e meka bibi ntale ho say Dr. Mensa wakwaji bibi atale na dwuma ho e san say ye woni pa bi wo ho wanya stroke a wo china e bia wo stroke na tran so bia 4 years 3 years wachina nipa pi be sole anante okay Mmrantehene ma memfa numbers ni ntudwa da wase isan say ye woni pa ni beble wo ho no mo ada bia me ka me say abofro obewu no wodi ne ko shepo bottom kro be flat of mo ye woni pa ni beble wo ho no mo a yale na wa yale na ye de ya obewu opa kasama de nche wo mada de nyame pe na je no no otie asem ne ketu abi nso wachina obebisa kotua chi de kwan mo abo nkra populi mo no momla Madina Zongo Junction Oman FM Ablosana say na Dr. Mensa Herbal Clinic wa ye di adwuma ko folidua ye wo Old Slaughter House ejaje na Ablosana say sa na sunwane wo di ko Old Municipal Hospital no udu Presby Junction wa ye ni Tigo office no edi hwani mu na kasoa ye ne Ensania school no na edi hwani mu mesra mu am wo dunkwa say momla dunkwa post office and say Solar FM wo media Dr. Mensa Herbal Clinic moni ekire goso no udu goso new rally station wa ye wo inside wa bla na beje wa yalesa yasante mantem ha ye okotwi ya ne Guinness da poni di hwani mu mesra wachina ehona nyame yadoma Dr. Mensa ma poma ne so no me pa cho mo amutie me monye sa number we eni gi semo a me wo ma wanwumre ne say o fle number we na o fle no a enkasa tenten o se Dr. Mensa mesra wachina meba wo ho enti me pese ebia me bisa wo akwankyere me yale ne me de ba ubetumi aboa me ana ubisa ne saa no aka ho asem a kire nti number me di tu dwane hia me ba cho me bo number no me mo ne dodo enti nyabotre na bo number ne ye bia me wie kra no mensi su bio nyabotre ne yi number ne mako Dr. Mensa number e wo phone so a me pa cho na wo ben heaven no isan say yale bo ne bia ntumi nku enti nyabotre ne bo number no egu phone so enne mani abele e don say me shares kura ne me yi ato me ba ha man shares man fa kiki bia nsi mani e kire say mani abele kese pa say obi a wo yale bia no nyame yadoma wo kina fa wo yale no bepie mu okotwi number no ye 0271 173 551 0271 173 551 MTN ye 0245 958 768 0245 958 768 Mmrantehene Mpe say obofo onum tuotuo de obi anum so no na edini gina twere pone ano on say the year 2016-17 Dr. Mensa na yi the best Herbal Clinic ble na so nanso me sori akọ wachina de hia me ne say wo de hye oyale fa ne bra nyame enka wo. God bless you. Ayarasahene Dr. Wonder yade bi yara jesa wanko Dr. jesa wanko sisi di ba kwa mde aka ho jesa wanko wote ofie dia ene na abosoma koton na ne adaka mu ade anoa no
yadamase na wokɔ na wo de obehunu no waka kyerɛ wo nua na nua ka kyerɛ ne nua na enkonko a DJ Black we ye police ID ɛwɔ Swame yema happy birthday Benjamin Tifol amini no pa DJ Black hi DJ Black and one and a wife for you know omo the picture bia papa eni na wa hu oh I know you're black no you're red hey I'm a DJ Black na ba yo I put for one DJ Mark say hu eh ona wo kan wo so it's omo you know mo yanti ija katacha we DJ Black nyame atini mfie so aso de bia ka ho uhwemu a de otwama no de wate so so na de on say e wo mfie Nyankopon asama wo enti afi eba sese mfie do obedina asase so no sese wa ma wanya afi de aka ho okay nyasa wo de aka ho wo nanim o sese wa ma wanya afi wadi afi na emom dodo abenya de wate so and DJ Black umfie no wonte ase afakoko fakoko nyame atu umfie ne so ti fase guti so Benjamin Tifol we are president for Automotive and Engineering Students Association Automotive and Engineering Students Association KTUC president no also yema happy birthday abusafo mama yentoa dwumadie no so ententem kora na ye entoto ye DJ Black wanya CID we me DJ di sa otimbonyom o sa obonyom ma aboatia free room ba be safie aya nti ye de platform ima no ba be bonyom so obebon na se rock be ma no kwankwan dia oborege ani DJ PK oborege emum me makoda aki ana me ye no complaints ya so me so TV o me office mame on so if you ha office bia TV so me ye bu afere nko anso if you ha DJ me hu no kane pa ne aki aki na me hu no kane pa aki na yo sa ya so me so me TV mame enti say aki wo wife me ye no complain man wife oni wife na so won pa sorry akaya this sorry come here this ana come van ana say wo aki yire me yere complain amount pacho saki am yimi TV no a bonnet modern mame ewo yes and they are so fun say ya shidimo and afi esa botuo no so botuo pay aba kon so we de o ti pu ipa bompa ye meni pa ti pu okay abusia for yadamase Dr. Mensa wa besene ko yitie mu an se be man wodi dwuma wo sa dwuma na se kete manimpa na Onyankopon ayen senchene say ukuta 10 branches all over the country chese la bia meka se kuchoba bi ukodi na wadu ne baako akire ukwe no wadu na yefo a na chese nkwa ne tiapo enti abusiafo yadamase se mo ate ase se wo china woko Dr. Wonder ho akohwe wonders in herbs bibidrumo anwadwuma pa yen kan pi fire foko wose we dia ma nanti amachina maboka asorofo abafo dia ma mia emfa ekohwe Dr. Wonder ho na obeti ne wate no asati bio bela mase abusafo mama yenko ahomar so na ya kan ho asemi ene afutu sam no o bibi ka fa ho
bibi be cross into a jampoy wo bibi ka fa ho a wetumi de wasem aba afutusem ene asmetna so sisi we de ayetie woto snutu na obi uda kwoti a ono aso ano hello nice ya jawo we dey picture new at Mulai enuanu restaurant omo ho nyame adom rancho omo ho ba wosi ya omo mre ya yini bi ne ehwe se eno a se asire wan kwa na nkwa no asire wan kwa no aha Raji picture na me 3.1 na picture na de wa ka bi o ti on ma e so usufa and so usu mo obi e bompire no bompire ke ade mo na ade enchi no ade enchi no wo bompire ke ade enchi no wawu eji se usu nkwa no mo mu ye fa enchi e bompire bompire ke be tira kwa kente me da se nkwa ahoden wo mu nkwa ahoden wo me da wase pa wie ofofro aba we so hello 988 wabo be medin Machadi ene o mi rensi na Usika no asan o sabri bia program bia wan fra na so at 10 cities me di asem chenjire bi ba na nipa le nya mai nti na e ma me mai no wo di asem chenjire ba ho kese pa ani sika no masa twa yo mate say me twa 20 mate ya wo di 20 bra ba ji enje bi abe hu me che nipa no me bompa ye guso be yi me da ba so body na me de bomo me da se ba so pa cha adret ko nipa ne ba wo be tia nji nipa so Dr. 3 days Dr. Time that one hwan ko na ama nipa no je se eni je bia bani mu nyame shira wo no omo no bia na oba no wo ho no na ayere on so ya le pa ere na nasi tu we na mai time we obi an ko ompre anajuduma se ba kan nyame shira wa ya de na nasi na nyankwa da amen na no wo hene your way you know okay yeah I say yo numbers here 0551 931 0551 931 and 0548 931 0548 931 just no money 931 into the code no man na nyanyan mama yenko bio hello na 88 ubutu no so a still 88 go so 88 mo Papa Mbacho, mema wajo ni abegafo. Ke adu. Me ba ko se je wa ko de ne ho ye. De je wa ba papa bi ake de hwere ni ma na ne de ni ma hwere no ye ba papa. Nkrofo se me ba no mo apese bi amre me danam se obi amia na no obi amfa ho. Awo ko ba ko man tio na do ba. That's it. Asobaire ba no bebo. Asobaire ba no bebo piscina ba. Papa, begafo echi omo pa. Ya da wase pa kiedu. Minu ya be ma no no kremu obedru mpenipo ni no anse bako from but ma kire ne se mpenipo ni no aba na otimu se na omo no ka bi se as obaye no ye kafe obi ye pa ko no ye be the first. Oh yeah, why are they? What you have more no? But ya mompaye na empenifo mfa ye 2 years no kure bo say ya mepa obe come wabu no watina nga kwala. Hallelujah. Na oma baby am fa na kwala na hwebu no. Intimega na asunde. Papa, emre ninti wa oba ke de wa kra na minua no so atina ba bi wa. Ego so tiemu. Ne da was ke adu. Gas oven papa pa. Me too soon my advert mano. Okay, yeah, hello Abasu. Hello. Hello. Good evening. Hello. Pastor can say it here why? Good evening. Good evening, boss. Hello.
Hello. Hello. Hello. Wania. But because that's just one here, I say. The part of you, and I must say. So that was it. So make a comment I can say. It's all bar of food the old canal. I'm quite what the room, yet the Bibiana was asking so. Mo, the old one, now scar. Yeah, and I only scar, no one inquire. Yet I say, woo. It's a general heart, which me. And I mean, a man of so why are there? Why are there pass on by? Why dear to come with one to penny? And you said, I know to us more. A yes, penny will fear. I got to say, mind it, the unpointable man. I read this now. On your case, maybe as a man, but I'm a child from you broke room, my baby. Or bet chairman, then a bar, fox from one move master, that you know. Tomorrow, as we being council, we used to deem the name was that. That's it. Mr. Meda was a pa. Hello. Hello. Asem Mpe when we said hello, honey. You talk to me, can say to Brian. What they say? You talk to a family Abanama Abeku, a part of program and person Basaka. I was a pa, Wadaroma. I made a Mmrantehene Papa Biwo, a friend at Propo, or a penny, or so was some of Fado, or see what Mmrantehene or Tenanka, then a near day. Madonna said, Mmrantehene, the person metro say, a program do her. Now about Father Sawoya, but Bianca, but a semi fever on. I anchor, one can't jump for some moment for lunch and moving in France. It is a man with some other far program duo, a son, a cropo, mother quamo by a wadi, I program. Papa must walk to 2 and a year no. I am a Macquarie among Casamobian friend, Kumofi and friend, I cannot crowd as a pass, Papa class of Milipa. Now, Mountain, I had a make a say. You didn't yes, I had the essence hour. I want to impart to me, but and so I must say. They obey how much I say, or buy me say, oh, what them that. I will fetch him and impact them. Into offer, I don't program where the master pie and put in sham papa. Abanama could make us a few, or Brian Lim. Young United Timopa, Master Dam come. I am Munchi, Mmrantehene, into Muchimo Pants, and Coupon show the breed, Madame Pants, bye bye. Mr. Meda was a pa, why are dear pa? I was a former man fancy, I say now, young call Asamoah a toss also. Na said ye kano asemo Dr. Mensa de dia besene ko ne ope bibie hu ha mu no wotina onkohwele ni so ade pa Dr. Mensa na ye kano na obehunu onyankopan wan wadwuma pa onyame tumi aha no ye de sa ya de ye mfansu nsi ni pa no so ye ngopa ne ni nyina nyankopon de ewuram obuhunu say yes aha tumi bibi ya na binom keka aha intumi nsayade we intumi nsayade we na lie oboada if you say hepatitis B bia obi de ba Ghana ha be sa ne ho yade no me ka kire wo say maame bia tena Germany 32 years wo se Germany amem na kama ese street bia wo ne doctor enso mo pem so aha ne sa ne yade wo Ghana ha se nti yes, I am a man sending him a binson. Na what's now Dr. Mensa Trasia, Coco Henny, BC Honomo. Yeah. Nano ya wahana mammy be free. Kufu a fijase motocrudia side honum. Or bass on any kunina and Symbiasis. Ebusan for Mamma no ever can ask them Bemanati and was a me fear. Makwa yima no me so kwabra menka meka ketrema da manum bre be ma no obekan sa wa ha oba no so e wa ha ye be ma oba no kwa na wabona asem no tofa said ye eye ya awade no sesei atete apansam me de me mfa ne se agudie na me fa ne se apasesa awade no apasesa enti mama yiti oba no mama ye mo akwaba yeah, Janana. That is I. I'm your domain. Udinu Biu. Mediata. Yata, you. Moyenta for. Me Pachan, a Crubena was more also. You what is a castle, Motocrude at a castle. Yo, Tete Castle. Pachan. Yo, Medase. Yeah.
Ohema, what's your Asem Mpe na asi woni okunu ntem? Me ba cho ni me kunu ye jaya wade nware biem na sata mo yebe jaware na mhye dwaye na brante bi to a me be fa me ti owie em ko bo me kunu amane esese ni senti into abrante ni fifio me kunu nso tie mi etu abrante no so obaje me pata ni wi ache no na one me de entokwa ma ye kwa abusuanim ama wade ni guyi awale ni guyi no wonhwe nkwala no me ko fom sem ko fa aduane a na wapamo me una me no bejan asa bia abefa me baade kura wo se o fa me ngulam ni ade na oguma ni ma asesa ti ya wade twam ni na otwumi mfa baade fo se me do mo ko fo ma ya aduane kura bi no ko pamo baade fo nso ma mo nya adwuma me ya yi nem to America de ne ba hanom na mo frɛ ma ye ba ye ndo obeso ha san tete san se yikura nketo a wo fi to ndo wo kɔ na ade ebechi enno akra ama ya ba ne no me da hɔ ame yare nti me da hɔ no ana me hu se me baba mu ana to so me yensa ni dane me no ma nam so fa ade wo se da diska ma me ama na me dia beto dem am edan wo no di mienu me nso me di ba hako mo nso mu di ba hako na ni da mienu no wankom ama o diska ma mo abeto me dem anu di a pie free dem ha no say ma me peskan de so obebum ana me am see from enna me tumi no manyina me hu ska no na busa anse ya 14 cedis ti asamo okwa afu mo kan say ska ne die behu kwa bia so ye behu ana me say man fi no ena on de okọ na fu ti obedu anadwo na okochi ni chini nyina wi obedi na aduane wie ye no obeka che say akronfo asevo a ye de awo wa ma nso di bi atete oba eye me baba ira na me di bi ba wale no nsa me ne nete dem ti me ma me mo ya akronfo no mo de awo me no me nso me di bi atete me banti ye ne afa sika no ana me say de owo bagimifo no so am lesa de wotete no ene twi no adam awura ma bodin ana me say sam so me mo odin ene enya ye tifia ete ho na me sori ko ye o ma ye bridge bi o mo dwi kwa no na me sori ko tena bridge nso ono so no nka so obo wu ana obebo to udwale na me so mitim bridge nso yakọ de muya so abegina ai wo sola na odi mi akwasi nipam wo ko studio mo man kan jo se o hu bon ana me se me ai wo hu agi ho no nti wa hu wo na ma na wansena kura di wachi nti wo hu ana me se me da ase enhira nkan pa ni atani a wo sola wu di me sa ba ma me nwale ubiem ubie wa no ba kwa na wo to me wo so wo da wo ba achi na sa na oye ya me bo udua first one de me bo wanim nti eso wonsa na wo ma ye kosane ye na de twen na de beba no me bo no watiko na so obenya nsa me akosane de a ene wa ene o to pane me ono ne dan no so de wayi ba akwa famfichide ti me so ba bia na me te o fa me gate we o sa ko bie puno be gina e kire ho ene wo to ma na me papa na o de kodai na me ka chen se wagimi wonya gimi fu a anka kola we na diska be ma na to wudi dan me yenu me so me di ba akope wo se anya tokwa na wo pause me diska ma akora nso mfa meto wo dem me so me hu sika bia wo dem hanom ena ne anno anadwo ne de o ma mi papa me ho de me ho bon pa me na ase asene obi anka nchem se me na ase asene ena me se me nim ena me se me nim so ma ne bi o me de me ka jan se wagimi ba ma wagimi ye na eye o to oba ho unyimi yanka onto me ho me ka che na ma asem no me da se abusuafo we dey menye D4 dey na enkomse ni Nyankopon timi de ba obi ani so oba ne be men me susu se samo tena fie ho cha wa bra ware ni ho a waka wani bonto asem entwaso a asem beba o if say said ye kokoro mi nu nyina si akoye no anhwe yi a asem beba and said from the look of things, because from the look of things, you know, sir, bear may born one year, sir, or whatever, and now bears born 1 year, so the bear may be few, and so at the assembly. Pow, okay, Mama, Yane, Bearman and Kasai, Bearman so, ewa, Barnos baby, I was asking, I'm Jesus, Bearman, if you want more. Ebi anka be boana ne ma atweti na ba manfo timi a cheche ya dwene be ma me mo akwaba e jam rande at say na mi adom pa cha what they say
FM Kwame Nyano. Yeah, Nyano, Kwame Nyano. Credit. You. Kwame Nyano. Anybody. Kwame, the obey can no correct. Ebi nso enim. Yo. Ebi wo maybe soon nim. Okay, assembly si ko say. Na okai no ahase no say be me ko fa na dwaye nti ama warja ye aba. Yes eno na ma sa warja ye no baye. Okay. Na mpani se kitiboya no omubum kwa. So enti awaja no baye no me mom de metima aka kire mo se ya na mka mini problem bet wono no people asem kura no bo ho anye abufo nye ntokwa kura no a na so afana asem duo bia na akuti abobi Sompana 3.1 bet yana idibani hwe mprepi no omo area kura no mo na asem Mpe Nipa bet asem emfa me ho a ya na me mfa mpani se kwa nu nko da ya na enko asem so ma ne kan so a Mpe mo I'm about to wasn't can we need problem. Let's just say be ma kofa we yire wa dwa ni nya nan kan how. Nan kan how. Because I don't know how. I'm from so de timi ba. Okay. Ana wonso wonu ananu aka se enye de bi nsi wiase bi dani. Wonu aka kirem sa pen. And I'm say fine. And go for so mam sa advice no say ya di a bi asi pen ni ade. Ana Mmrantehene sa wo nya so e wiase niam yenya yetwa ha nya no ye be wu akọ entim konko ba sa me kwa ko di sa wi achi me bia ba bia me pem kwa ko da no na madwuma beka and the point woni pa se unwu ya woni monim de wo ni pa wonim so ho eti sa wo nya no me ya se anya hwe na ada na ware na gu ada na wa mpanche no Mmrantehene tamu a me ba anim ho na me to na wo pie firi na abeto me na me ba wo nchen me nka say still goes on anya baako enye mienu da sokoso so ho sa moja ware de bibi e koso bia na de ye mfa anye nkonta emom na mo ware no bibi koso sa akoba say Mmrantehene no akokuba na dwaye no se wo hu wona ka sa wo media me dam ka kire ajawusu se me sorry ntem ti ana me wura dem at least be 7:30 ni me wura dem be man anyway say dwaye ho no wan tie ma anya hwe ana mu wie na o de be da ma kire na to asu tu da na o be da won chen wa be da nchen se me ne da wo si akosu mpire no oso wa fara dwa ho mpire no yo konkonsɛ ni papa sɛ na akako ba sɛ ko times bi sɛ o se be man sɛ on to touch man no on to the taxi touch phone yo sɛ wo hu 3.1 anti koko ba sɛ said abre agreement be man anti man so but na be man no asɛ still ana o pɛ sɛ o sa ko so ni wo sa anya man no ana we hu sɛ Bema no as a agreement on share no kwasi ebo ya ba munti no na o man ho kwa biom Bema no opa nua me jeni any trafi so ni pa e ma chiri na as kwasi ebo no o de bon edi ekoko ba sa no a wo hu se kwasi ebo on tim ne nto aso no a se nya na o tata we nso me dem so sorry ya no ahode ho na me do mbush ana wo di koto Mmrantehene bi enim sa Mmrantehene ye sa Mmrantehene obetan fi on operator boy etiafo omo ya adwuma na o say boy na ye dom operator de ofa wo bia ho o dom operator ana wonu we sa sa de no ediko ba say o mko bush no na we so abosa Mmrantehene na American ye friend no akwasi aje operator boy no wa bona mane wa bona mane nti se de ne masa ba ye no nti wura ho na operator boy no ebusa ni masa di hu nkomo ana se be ma te sa de ajai ko nipa na wajew ama we bia transe du pa emfa san kwasem ana ka chi we se bo kura mane
na obo mamane o ɛda no a wɔfa na dwa na nyɛ da no a no so ɔba ya ɔbɛbɔ amane dabi nimpre ni so nya wanka nkyerɛ me enti we na ewo mu a na yɛda hɔ a tinkomodi die ma na ɔsɛ a wonhwɛm yɛ ntina abrante ɔ na bɛtena fie nkɔ ɔba bɛmba sɛ ɔdwa nam sɛ ada ɛsaseɛ ne sɛ ɔsɛ ɔhyɛ dwae hɔ dwala na ɔba hɔ nom na nso ɔfa ɔsɛ dabi miwusa 3 times ɛwɔ dɛm ɔsɛ dabi na nso fine nti mmranteɛ yɛwɔ hɔ no na ɛkyɛre kakra ɛteki bɛsɛ bɛyɛ 1 week 2 weeks na branteɛ so na ayi ne yere yɛfrɛ no kuya operator na ɔne wo yɛ saa no ne nyinaa to na wɔde me moto na akɔ hwe ase apira na ɔne ne yere nso ntɛm ayɛ basa ana wɔyɛ so ɔkɔkuma sɛ akɔ hwɛ no kakra ana ndo kɔɛ timti hɔ ne asɛm na hyɛm so a na mfrɛ na msɛ nua baabra ana ɔbaa na msɛ ɛkwan na wukunu ɔne So Pammy 3.1. sɛ wɔhyɛ adwale ana ɔkɔ hɔ no sɛ ɔkɔ akɔpɛ nafa no to ɔbaa yɛ basa deɛ akyi na ɔbaa nkɔ kuma se sɛ ɔkɔ no kɔwu sɛ abɛɛma no ana bɛɛma ba bi yɛtu sɛ wankɔ hɔ kwa na ɔne ɔbaa nada serious ɛmɛ hɔ yɛ ntokwa bɛɛma deɛ ɔka no kura biara wɔ mu sɛ agreement yɛ asɔ nkɔ nyinaa kyerɛ ɔbaa no because sɛdeɛ bɛyɛ a no ɔbɛnya ne ho ɛsan nti wɔn a na wɔn baeɛ no yɛn nso yɛte kaa kwan ho from otokoro yɛ tu tika sɛ tika kwan ho wɔn baeɛ wɔn de plaga bi na ɛbaa n'adwo bi wɔn sɛ mo bɛn forest na no ho yɛ bɛn forest nkakra bobiri forest no enti ɛkoko baa sɛ wɔn bɛduru hɔ na ɔbaa na nbu afu plaga egyinaeɛ no bɛrima deɛ wamena ama hɔ bi osi ne kwam plaga bɛgyinaeɛ no ana sister kuya osi yɛ na ɔbaa fie hɔ ana ɔhɛ ase sɛ wɔyi nneɛma firi dɛm hɔ no ana sɛ menu yaba na adɛ ɔsɛ bra de nyamboso nanso menu adi nkɔmmɔ wakɔ no aba fa ho ayi ɛbɛwɔ me a ɔsɛ bra de nyambotrɛ ana wɔyi nneɛma ana ɔde kɔɛ manti asia na be man de waka kwam because said ya ase bi asi won so bo amane a e bi a kwan ba bi a be man hye bi a no kwakọ hwe na ma bi a bi senti no wan be man na ma ho no on so anka hwe ankyerem na ogi nnema o de koe tom ko ya wo mu a na ani won so to kasa papa o kasa papa na akwakọ ye ayi na won de ho na watete hwehwe ansem to watete enti dan baako yo fie hɔ na ayi bia ho no so kasa mu kasa no so ya no odumi no obrunua wo fie hɔ ti lucky anyime be se basics sa na me free fie hɔ no makɔ titika su kuru na kasa mu e be se ha ne ayi ka kwa mu he ya kasa nti sene sister no so free e kwan so ba sina kokuro no fa na obo ho fa fie no se mebla o so mensa kachi o yese nensa o keka wontwitwa na menti ase Mmrantehene bre so pa o sister no wontwitwa nensam so won kana nuntum ana mediaja na kwakọ hehe nti ne mpa ba ho na pata ya nam dem koye kokuro no so ye kakra na sister no asa de kasa ba kuro no so eko di kuro no fie assembly man no o pa no di kuro no so ba ho do ya meti so o tiambo dede kwabonzu ata na mikura kwa kofa no e kuro nzu honom tinam jafie mu na ha me because medin ka busa so yentisa ana me face sister wo fie na am gina mu na sister ku abra misrew se wo se me free ho na no wo bodua o mfie oni ata abru bunua dua na enam meje me yiredi because mabusa no atwa so wo se yentisa ana me susu da se obetuma asade no entina meje oba ne di etisa wo se mabru bunua o fie ho a dua na enam kuanutum impedede bi abi anaja sister anka antum nti bo be se 738 na mfiri ona mba fi na bedidi e na nkodan
Jana junum wa na mfiri na so trans na se blind of am afi no be tum se hane and let's be 2 months at Chikura. You sound 3 times afi no se hane na mse sa kama I'm not in a kind wa ye enti free wa yesen sam ho a ye wo ho a enti na chese Mmrantehene me ho no sika mi nkuta bi na me ni bi bet kwa bi so ya na me obo kakra wo nipa bi anim ho enti na ma ferry Sompana 3.1 ache kwa na msa tete ache nsensem tom ya ma be ma ne se bi krunkura ne ho ni ho me ba bo na kura nkwala tu do di kan ko na opa to to so nko na opa ana me na be wo fo tin kam pokura na kam e bo awo manu ama wo be ma me no awo fo me ho ni ho okay ya ja sensam ho a enti ho ana wa fra me o panum ho me krampo na sen kam friend baby na Mmrantehene o ka se mi se akukọ koso akola akurum akola na nsu a akukọ na sensu o sensu a se nsai okay agwa otie mi o what ana ja ye wo ho a enti o anu afrem o panum ho na wo konu a wontimi starting club no e wo panum ho timi so nko na makako tesim ana onya no mse afem ti akire o pa kuma mikoko ye wo hu ade oje o pa nkasa o bo ase na sa chenu ofrem fon so kwa nya no mesrew me bande ni nya ne nkon ba me so ye 3.1 and en mom waka na so me dem koso ne madwe de untim ni asa ko biem enti akire ansa na mi wo fa no ba mu busuafo ba mu because nanta me nya adwene se entem so sa no me kokobo ma busuafo amane if is able football ho to a ya na otie chire kakra ansa kwani mu na won na play no ho de me ko ma busuafo mo de je wo de me kabi me ne na giant fan ko zin ho na ma busuafo ba bete kwa man ko honte wan ko mo busuafo amane ensa cha de timi ba ana kuma nso sorry sa na ho timi jo na bia ni pa do ni tufo na wo hwe ne man so a ache bia e fan ya wutimi ka bo nso a eye ana ondim ka no okobo amane na menim da endi aja me de ho me ba be dwene me ho ene no afre me ha ehwa amasene ya de me nam na no assembly me afre me ho nam de me ahimfie de assembly wo men kwa me ko ya asian atai do aba ha se semse bra se de okan Sompana 3.1 me kire me zemu kakra de kire wonum fine e ho na assembly man frɛ owusu jawusu ya Mmrantehene no ho na mse han ne kasa kakra bi o chan ko hia an so meba yi chef yo brother na chi kura na me ba ha timba ha owusu na nkasa Asem Mpe da tina me sa pentima ko on se dan ko no din ko makra ha na me yeso owusu ne timba owusu so Mmrantehene ehne ti ayi no ko ban so abunti nu bu afu pa nya san ketua na so okay se nya duru ho a na so owusu na se wan sense dia ebe hunu do o ya bro nkruma do obu nya kokwase a me be ma na wa yem sei me ya say asa be ma mfrem panifo anim because who you be no akwa kwa wo se se mpese me no wa de to aso dia ma me mfre no ba bia ba se mpese me no wa de gudia me mfre no na mfese ha na mse asa okay ani aye kama pa ndi Mmrantehene ayi no bebre na bebre na ase mjika ne maso so aha na ababa we no ne kwasem ni men kan se woyam mebo nsam die nanso so no oben ho papa ndase oben ho papa aha me mo na sen kam friend baby bema oni bema ai se wo machi asa friend pen fo nam busa adentia
abrante wo se o ma kwan ti mlande se muhwe mu a why manos okay ya tete se na na odi bonkro ene de wamfa mamu de na ho na mpese mbisa wo se sabia ku enya do a na japade na ese ewu mu otutu no se o kansa akyere oba enso fe o tono ntimo bu pin bi mintime keka bia obi didi kura anti wase ese ewo na ayi na tutu na wo wafidi a wo de hwe ese ewo ayi mu ana aha nti sa ayi no so ya no mi nti cha Randy me ya no Pana 3.1 e da no frame anwumre no aha ma me sa fia me kodu e ma sa question we na wo ye but na me ba handi ase anto aso yo sabi nya ado a ye ho yi ba Mmrantehene sabi me tu me modam ma dwene ye pa se wo ba woni na wo nan na la shu sa ni ma wo bam sa no na ze wo kura be man kura no so ba onyo hwe na we sa dia na ze wo kura no anka fo kura bi kura ye nyew se wo hu na ya se ba konkon enku akoko ba se ni we okofa sa be man me ne ntem ye sa no woni abrante bi ba ho no brante ani afutu ni ade ma brante no on the forest no ano o say black one say mu pa so no ageni dia anke etutwin bebem han say o dia misra na ye na futu na ye dia la je say o ne za brante na ka wo ho ye ya bro juma where do you see for me ko training bi e won tunkum so yen pa 15 one group into 3 5 Pana 3.1 I say na me group na am say da bi ana m twem hu firim enipa bi a ka ho no atwem hu firim enti akoka oni sa brand yan ko an bema wada ro me se no kresa asem ye tese bi waka kire oba no me kan na ewo senti am kan ye wono kire se wo ka konya bema foforo no hu ejina ho so what true se wo hu no hu jan ho so wo bla na sa obla sa no oni wo na sa ni wo na chi no brand ya sa kan ka bi si so wonya brand ya ofra won de wo sabi impeduasa oni hia wo tin kapa me dia me nya ba bia me ni hia wo te bibia anam sa sa na ti sa dia ne hu member be ntina e force 2020 me no down te fi obua simple obua yo okay awusanfo be ma na dia atum se o kan asasem no na wa che sentia o kan asasem se o se oba no se on le da bibia nkiki no na o se na che se ne o fa ha no na ma sebe sin bi etuto na me nim se se ne kiki ni pro se se ne ana obo aho yo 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 nti omono wose no boa boa kada jo na te say sen te say ni passen ana and te say ni passen na no in form of I say o my ne say on say the nana me kasa I say aboa ne tan akokɔ tan no so why ma say ntokro bi okay be man wo hunu esen na tutu re say esen no ntutu ya na te say ye ni passen ana me menti ase me kura manyini obusa no me hunu adekro mo say esen bi ayede ende anti obu say wo yire no wo ne tena na change sabam meboa ana wo ka asama eye ne yakeke la dia na akwakwɛ no na ono na e ka me yia na so ka yia dia na sie na wono nya ni hu so hu na onya ni hu na onya ni hu so ka bibia kire no na se ko so wo sam be ka me sam kwa se mo dia tsa wo ka na sa keke no dia menzo menya ba nwa asa asa yia yen kan ya wana na mo kan ya yen kan ya ko bia wo sia ba se ba ma ba kan ya no men kasa okay na tsa oba
wokunu sɛ ɛnya no korɛ saa atutu nti na ɔbɛpɛ doctor mana sisi ama matumi awale ɔka no wɔn sɛ ɔtɔ ne mono no ansa ties na ne gu aseɛ no sɛ yɛ anatokolo ne dɛm kamakama no sɛ wi na mo yɛ trɔn hey aw ɛsɛ wusi yɛwɔ kwan bi a efutu kwan sɛ nsuo tɔ a na sɛ anwea ni saa kwan no so wusi mo ayintwa ɛyɛ na ta o kwa na ntime kwa na ya na emre bi ajata de ne coach ade awo ye na nye o okay so ni agu ajata ni mu no sananka asia no amanfo na dai no se sofo banya sofo maka jenze we half when nya food okay sata ni wi ana ya na I tell sa pepe yo mate obey what the abase ono wajai na mo wajapade enti chene fa no de ma no na saye ya awade na guo no eno ho na pense ne memo no na ayese waka se enye se esi bi owo ba bi atutu na mom na aye won kama menka na wode eka asa na ye na ne ye ho ko oba nche oba ye nim se be ma bi ye oba bi owo kunu basabasa osori firi ne nayi mu a na okwa akobu ne kuna mane enti meka se nka be ma no oba adwa ye ho no na wobayire okura ye obasabasa ka okura wo mozuo okura ngu ho na nka waje nsuo no wadwaye ho na nka akobu okura mane wodi okunu se assembly si ye no some days after nature say umo na mane na na oye ni homework yanka mbo na mane ni asem bi ameka kire no oni oye ni homework e wo me na system anka meka kire no homework na ne say wo hwe wi a o hwe mi yanka mbo na mane na say obo apa na ma be man ne oda ya na ai odi asi amanfo ogunzo say amanfo a na monte ase se oba de okan ye nte ase na aden wantiemu no oba no se ono ana ma ho kwai ma be ma no ofa no wadwaye ho ma menya sa na woka ai na wada if say ni kunu anye no homework yie sa homework na ye nte ase yie se be ma de na wada no be chire na nye ono so ne pushi be ma se wo mra wo ho wadidi awie wakoda no ba bi na homework ne say edana akra so woni be ma ekodai woni okuni kodai na wada roma abrante we free show me achepa me report on ko ni apamu me e wo nkura na system me no apamu me de kona ma me mapamu me de kona ma me mapamu me me bo apa na me di no ya just wona wo free be ma no ma ne ba dwae ho na say be ma no ane ba we did do okay na was it the first time na ye bredi kan na o se mo aye sa ato aso lolo na nampa cha oba akope me kam yem sekan ba akope na ba akope e tro no wodi me na me de me ho nkuradu anka kum yo mate and for the wakano no me ka se be me senke be sisi won tem obai ba ye no me ni asia kokoam aka senke be sisi won tem na so se ententam da na be me on ti hokwa na wo de o ti hokwa eno ye Asem Mpe go tell so magi ye Asem Mpe me pew me ntem mi me ntem mi ante wo kra ye wo wadi nga pon ho na so nso apon aye ma so mo nti the be me obai ye be man wo ho kwan se otime ka se me ne oba ne ye nto aso bi opeso so oba fa na ade na wo hwe be me kasa na chese nka bibia she dan ha no se na na de oba ne de sise wo se da ene ma be ma no ofa na dwaye but oba so ba ha se onkomudi mu no onkurobo mu no wo ka se wo dwaye na be ma be force wo ne wo daye but sisi so de o ka se wana man kwai na ma mi so oba se statements me no wa man wo afidi kuro yi aso Mmrantehene anim no which is switch there hin na ye no kure
Nana, wadawma, Messim Yana Ma Beman, or did me. Me a wadan was colleague, what me cram so 2 quine, no I call for back or damn monum. But now my friend, no mamma, Martina, I did a tier 4 near her 4. Mummy case is doing a good point in myself no cray. Yeah, coach and why I did Tia Santa Hana. Sabema a feeling a year chino, and ye serious be a. Name say or buy a feeling cretching the serious. Name put to the extent to say, if you know and I unquire them so acquire dry. On say, I send me a honor or bar okra ward metesa, I won't say beer. Open what in the way out by me our idea. But one here, Sebe, or Baba cry, a binya effect also. A brandy be coffee or copper bawari. And almost say Nipa Pablo ne Yirikumono, and Tian Pabawa on a map brandy and worry. A brandy and a bar, what kind of credit was it? Just Sabrina now or poor Bana. It was 13 years. Nana Papa Abro ne Yirikuno, and no correct what you to Musa. But almost say Nipa Pamuja, seeing what they brought in Yirikumono. Ebi ana wo no abema no so tie ma na wara baba wa no opa baba wara baba no so edo pa senkom be ware nti maame ahwe ya na obi kra pa baba ware na obi kofa saa ayi di atage oba no se we ne maame se bia nya do a ebi bi se ni no ye na akwa ha dwene so nti me de fa asem na nya tie se de nti abajafo de be kan ne se antwi oba sade na ye na eya na senye nana wadawma enye fine ana na se bibia ni a wo de be man ho ahi kura na koye sade na na wo hunu senya na ede na esa wo ka kire no megidi se esa wo pare chew se de wo ye na enye awade ne se wo se wo nware a obia ni honom ya obetimi afọ so se chenchena aware at all because when a bear could do them as Sebi and Yadwa, Yamna Bepeja to Beman, so now Beman and Bepeja Nato. So now my referee, Ejina Honomo, say Munsia, no, I hope him and I saw a bearman is here. It is what's a ya Matthias here. Now a dear now walk up view, said the way and in your dear, Miss Susa obey, as how can we beat a bearman because I have a moon night. Ena be me wo dia mawo na sa asem ni si me patan woji me patano sa o patano on the ground so say be me bia be hye wo no wada e wadwaye so ne wo am patano say wa ma ho kwai na be me bi no wada ene ntina be me aye ne ya no be ma wo so o patano ma wo je patano Mmrantehene 3.1 atisana de kokwe ni se me yebadu so me mama me to su du me ka chiri na adene kokko ba sa no te se mwanwa ana sa ya me ya enti me chire na yibi se won to me fita no on to ko fianka ho ko fianka man kan dodo anu e shemu abese be na atwimi na chire me kura me ka se wonyai me ka so niska ana me send in the bear wonyai ana ji o sane sa brante o si woni na wo ho no esa ye ya na onkokọ ye e dey no problem won ho ana onkoto ko siani create ana onkoto awanyura adika ho ana me so tama me che ye no ache apa ho emprepre na nka mhia sa ade no ande me nu kwa me de be fa so e shembe na atwumi ana me se o de se hu hia bi de che o de fa tiwanye ana wodi kogu ho no wodi kogu ha ana o sign am me say tam na pantu de fa ntu ma na o ma me bae ma se Sumpana 3.1 ana se kwa me sira wo ana se ai antibadu o ye na ni o fa kwa so you know to me phone ya dia sabre no de na mini na aduane ba ko ziana o yusu ko ziana edigo ko zia ko de man kwa no
kusua create na ka be 15 okay but ana me dey ma me o accept it so party na nka mjine no mate nanke mai and say be ma bia ne policy be ma bi o ha wo fi na chi na wo chi wa na award na te se wo fi na chi a e bi adwampo otu edua na wo baje wo nanke mai wo de sa wo je kusua mu akora na wo de ba na usu mu nti mpanifo megidi se be ma no agempata mpacho se mpata le chi no wo do ho aka obey ababai wakai bisa achire mo oh da bi anya na ate hey yes Mmrantehene no kwasem ni Sompana 3.1 me mo ho na me dwem ho na sa wo na aba no so ho ya na eduwa bi no a eduwa bi no a ya na okay oba wa bi asem we si ya na wo de mpata ma no wo de ne ho aka na mpa chan be presse prekon Debi se ye pata ne de na mi kunu na se wo bo ma na dwena me nkon de mo na ne ba me de mo no ene me beda okay na o hwese kotoku bibia ni kotoku e ba che ye twema wo doctor twema wo Sompana 3.1 okay yo mpanifo oba na se be ma na mpata ma wasane nada nti waje mpata wona nada de na chese ya kofa sa asem no ebe ye dwuma bi wenye nti na chese de aka ne ye ajapade a wa wade ne mu ma me ajapade ne ye de ne de na mpa cho yesi efie menene so atomoto ena yakwaje asase ena yetu bayre abobo ya amien so de nyina acha mana ka abobo ya afa asisi oh bayre no kora de yentwem we de say ne de bo pc bi ne de bodi nti wa moto ene efie no ana asase asase ne ye ayi farmland na say plot edisi dai debi farm mo de ye de farm yo mo dia so koko me pa chan okay and then for yes bia me ka mo kasa bo asem yem se oyiri firi wachi na aje ne pata wotu am pata no kusua mu aba akokora woje ne no ama wodi wie na wo sa de ho ka oba no a yemfa sa asem de waye no emfa nya adwuma biu nti megiri se ya kan bia oba se senchena wonware yemisa be me se na japade no be na nsaka be ma bra na be ni so anya ne tenten o se japade no o pese ne nsaka na dia Mmrantehene ade ba ko wo mni se japade no mum de me de ade afa japade me ntimi nkire wo mo na betuma kire nse ade asumasi na wo ya japade efise de dikai adana me no kasa phone so no me se kurase dan tada Sompana 3.1 esibola ta me jemede ana se dem si ye no me am carpenter nti me am susu ma de na me yo so me se as a wufri date is out sima as a call do be dem say ana ba ko ha na baranda me tin kase nti me de as a baranda no ye ni na bo den chance na boss one nti as ni nyina bom nti as a two wa ha yo asa na me kan two wa ha o dafa me so dafa me say de ba se bi yo mama o say de kura aya amane a chere ho dada ana Mmrantehene o say asase no kokko ba se Sompana 3.1 on say na de wi a o ye ya na o so no automoto e no kure moto ni dia ono ni sika nka ho mi sika nka ho ni sika nka mi sika nka moto no ho ni sika nka ho ke jebe tom mi sika nka ho Mmrantehene ni sika nka ho na me adwuma bi wo ho no ya kasi ekomu ayebere na asakora ebere na asa waka moto asase enefie efie ne de maame wo so wo difa no so difa enti me fan say wono kura woni ho a ne madia ena ne madia so a wo madia fumu no so a afu no ne ya kan nanka me ba yo asase me wotu wo ntimi sabi wo ntimi fa sika nkonkosi kwaye afia so a nkrofo chirika so wo ntimi wo operation pa kakabia na yefun yo ya ende enye wasem
Say ya chirika say ye twa hu aban ni ade wo nka ho. Me na me two sister bi anim. Say me hia asase na. Aje odi mani ma me ye adi. Okay. Ana me started so adwuma. First year me do ye. Wo fiti ya na o started so adwuma. E de na two so nsa. Oh. E de na e de o kan buai mu e de na two so nsa. Ye de na anya iska ko two so nsa. Na ajan say me sister bi na di anim na me started e ye so adwuma. E so nsa two no. Ona okoje bosi an wo crash bo 5 million. Ana no ko to ase. Me nam ti koko nam tu aka chineka. Ufiti na ti koko. Anya wo. Kwa na ti koko. Ba ma wo de asase koko no. Wo se da no wo adwam mi no di fa so di fa. Koko no susu se sane de fa ma no. Na de ana nanka me ye no. E koko ba se first year me start ye. Me do se phone. Anya ne Safi na ntumi dia ginti koko ne kama ono atoje on fa bia he fonda oni no beka sa fesi ane de oba di wachi anya so de bi se fom edi akoko ba se wakono sori anajo ase no so na akro na me yaduma bi wonu se na akono tumi sori na me yaduma bi obi akono sori ndi wo ka ma na kra ye ma na kra but be ma na sori ko ba so mpepi ye se di adane ndi koko ba se say man be bomu no I meant man continue sa asasene de no enti adamba moga Sembi de ka sofo enti a moment me continue man no e dan be se 2 years enti last year ana me tim do kakra semba moga ai afrase fu no I said this year I met my ya eti chese me no hwe kura na woka ye nyina ye do chese wono no asase bra no onim no me no me ni mercy me na kwaji asase no man me ma mo fi ha o se ze di adani o stand ko ye me ni no o yire o se ze di adani dan sentina dana me ka kire so for say Friday no say o se obi ko da ho ba ne na am ka kire say kwa no bibi wo kra je so ka twem ye wo ka twem style wo ni ade ntin enti eni ama dana te say yeah pato yeah omro every na sa pato bremwe kakra wo ka kata cho on se enen sam no o ma ware no include rabam we ho hwe nyi ware we ho hwe nyi kata cho pillars ne susu ye dan mu no ahono etu ka se mu kata cho edio asem na kan say serious issue baby o mote no minim ho de batu hwe mu a aye o mo nko ate o mo ho bibia betimasi dangerous ye wa Ghana ha o eno ma esi ma sebe etu oto no ana se ka twa ba mu no ebi nruwi but oba ya busua ne be ma ya busua no so mo hwe ni ese so mo hwe ni o ma biye hwe ajapade o mo kan ho asem obi abeka se obodam ni ntomago na de nenso se wo wonkwa anwodi wo mu a eboa dan se ye betwa we ne wo su atwa we se wata asem bi aba asem na aba nse moto ne ja betom ba men su ntama eja metom ndi twema mentwen na ma betwani ne kro aboy adane kata chaw ade wo mpa ne se kaka meka ne se yenwa bai ye di tufo ama omo tie ekwan ye fa so no ne nkwa ekuta no no esua ekwan bi so ade ekoso ofie ho no na no mesre ye be ma bia ne betima so we ya no ade ekoso no enne se be menchache bone de ne mo bi be sa ofie de enne ye be ka chan se enne nke bi kura na nye area ho ba bi because penifo se wani enwu a enye otan ade ekoso no antwa ye ya mia nim ne kura ni ono ani ma onkoye sa de ni biem je to so nso eye be man ye busa wonsam because asante kasa ne ye ne dane na enye ye sa sem si na wo gye mpata de a wakomete ho na sa ko oba no na sa ko oba no ho de a se me omna se mo amete de bia nka me nko ho ebi nsusu a obi be ko ho eye be ma na kasa wo se wo hwe de ekoso ne ade da manfo ko etu na futubone se bia nka ono nka obetwitu wo se no oni sa no ma we achi no nkonko dem me ne ya adwe ba wa ya de akasa be ma na kasa ba da me pese me kan nyina ne se
By this time omutuwe almost mu ofie on de enye ye ehu say ya che ayese we fa we if you honyo because we enwa be ma ya ono nte wakwasa e okwan bi so ebi asabe da ku bu ananum bebo mema num te se de nyina anum bo mema num e okwan bi so ya ye bi ben okoba yahudi na adani akam wori oba ye wote we ya asabe mpraduasa wo okoba yi sa no ma we woni oba bi san na se unya wadwe se oni ni jai no koye sa de bia no na obuafu sa de bia una na obuafu e na oba so the moment anu ne to no ne life no ya na e mako se mu jai pe no start for life pa ti de bia una na wakoma uri oba yi de we se to twist ai asa be ne tu aso ni ade ya adane kata so mu mi kan se mo we adane ama be man se bi o hwe a enye ni motive ne se nka oba ko se bi oni ni jai na so de akoba no adane etina omumie no yaw ewo mu hwe omo ka yaw obey be kan yaw wa che obey o je dan na Mmrantehene ka se oba pe wa je wa so kwete kra nya adwuma tio ene onu so omo ka yaw so o ka kire ne se muatutu unzo muatutu se be unzo ba ma me ka sa se moyi ye be ka je nwa be men oba dia oni na bibi da dia obey di wa ye bia no de pata ba dia wo keke na o ma me ba ye ena koshua no de ye waje enu achi no wasane na da me dia nwa ba ye ya ka kire no se waje mpata ne dia se be ofi achi abofu bia ni ho emom be bia wo motene de katachew ba ma ya bushia no ba ya bushia so mu tie ye ne a o mu hwe ne tuo kanse mu a edi awu correct for 3 points so for brem tentem adane o adane wo de adane sa no ma ya wo desa adane baba ne ka se papa ne ka se adane no e na ye ne desa o no sa adane je so da wo da so no ba ye je wo da so adane se di adane wo de kwai akwa na okoto se obi fa na yire no se epon konko nti obi ya se ka kura no se na yire na wo soro o ka se be man na wo soro se usually be man na so oba soro se na wa hiti o asama be man na kana eno kro oh ane dia wa hiti se ne me wo de ma wo de mo nyina sabe hiti adane o se na no kwa de bia nda na sabe o ma ha no o ma chikonwi no ya na kukudodo ana adane ansa first obi ya poni nanka ebedi be 3 days na hu otutu by this time around the money 3 weeks ko kase amafo pe wasempa dia wo so focus na already on the chair poni no so nti oba wo kunu so tumi so ana na omni sinyo no se o ma ha oh nyame so we ni pania so vreveni oh mami kasam chao nyame so fo na you know so iraye eti we no I was so this nyane cha je ni ba we yo so fo tam na so na kata chobe ma nyame nhira o ene udwumedi awudi na ye nyaba no kro nyame anim ni mesi afem se o sheda e pre ukunu bad se be ma every baby me fa wankase wodwaye de eni die mu in fact as we kwa de ne ko ozo ka che be me ko na muri sie ne ko se pie de ho ewiase nyina cause emu ya asem we bi si ma be ma no otwitwa na yiri 99 oh twitwa bia nim mesra oh dabi we dey say we dey o se be ma no akasa ye wo nana asese futo ne yetu so we your bel bi na se bi se sie dware ntem ko nya me nana me am ye sofo kwa we mitimi nyina no na na tell you me ye sofo na me gina opa na me yire atimi akokuntro ni mu wadwaye so okay gaye mo de sa na be koso gaye de ai wa fase prophet one was na sa na wote o wa kayo kasa oh nana adofo na ne tam no so be na o yi o sa na wo ye ayo da bra bi kuntunu no aho de wan kan yi sofo me so wo de tie don tie sofo wa no wo de kan somewhere carry weight you mate wo de emia wa no na ma wo me nya so we ase we no wo ma wa hinu yira na wo na samoa sofo de wa no kura ni die o na so na ba de ye ka wada woro mani die mu asem na ba because ya
So I know them this year. Wala ne wanti mi na yere hu se dwa ye na na dwa ni bi ono ma adwa ye de se dwa ye ba bi atotai se ho adwa ye kuntu na just why you be done na ekura se adwa to la bia ya na konwa I am me na mayere sa so my be da I am me na mayere sa nanya uye bi da nanya uye bi da fa me for me o ka chem se wa ye me se me ba bi na me ka sa me me ka obi na eti yesie no emu oya pa na wada ro ndi manu sie no ejapade asem no mi mom de efie no oba no anya ne dia be ma anya ne dia eye nkura ne dia omomfa mamofra na obi entum fifi ho mesire untu wonu mi enu nya o mi ne bitu mu yiri na o mu gosi da foforo aha na akoko no koko ne de be ma onti ase yes ye kohwe koko ne yes ye onti ase na ne fa mo ba ne bia bi kura so aye nkankan na bi na to da rum o mu tem so enye ye o ebia na da kum na oba na ko na otiti na yi kakra na be ma so gire mo eti won pe kakra ma na do be wure fusa so se wadwane asase adwane wo so obi akofa bi so oba wo ho kwa se oba man se adwane bi wo de a o ma oba ne kofa bi because you come on oh yeah no dey bayre na wo ka ho asem no se bayre na wo a o ma oba ne ma kwan in fact se bayre na wa twini na afiri ho so nye wahine yere brɛ mu na fe yemi ahoma no katacha me bem na nwumre mesi afem kakra mesi afem pa yenua ata ensem a wokan in fact ebi o ntwa ye miensi ni penkyere no oba wo ni ukunu tifi a enfa nsem mienu nyina na mosie nelse wa makwan ama obi aba betena ho na wo si abrabo ana se o hye bia wo de hye no wonye wa pede ama wonti no wa ma ho kwan ama be ma ne wada wasa aba betena ha se nom esi ni dwan ka kire ya man se nyina nte ye mo sa na se enye ode aha wani hu asem nti wo kan ye mo se wa ya ade se be ma no won treat wiye na ne agyan nan woni be ma ti won ti me fa ya wiye wa wuti mi hu se no mu ayedu nana eba ne ya na ka bie ka be ma be wale wo ba be hu se be ma ne modu kama wa ye fine oba no hwea bi ayi twa langa enso na ware ne kwa animu no na wo to oba no peke na be ma na efon eti so officer ukunu no wa fon ne be ma fon wa na se no to ya kese wo kwasu akuma ya kese nti no ene ma hya da nkoya ja no wo ja na bia kokko ya wo kase japade na wo pa wo de atompanyimfo nim de safata wo no ye de agya wo kwan na won tena ho na ukunu fie wo de obi aba betena ho se mene na kwa akoda ene mia na me ma kwan nti wo kana ya ode mo ani nwo ho kakra wani afi wo nya obi a wusi so foforo mo ani nwo ho kakra me se afi ma na eno so so achi ne be ma no oba no de ye nti a obi kwoto ne yire so adwamama na so wote se bi obi afa ne yira eya na ye tete awale ni no class kura kan ye wose se okoto oba wo adwamama so a ana se adwaman kwa na betimi atete oba ekunu ne yire ntem so okoto no so na apɛ wade a waje mpata one na tena se wo mpen so a na wagya ne kwan de ntie ka se gya de kwan no ebufu bia behu oba ne bia no na wo buafu ebufu no so nya se sia ne bejai ebeto so akosa wa hwe ya some years to come and san ebia obo atowo ye ma be yi sa de na film enso omukola wo sa kai eti se be man wo je mpata se ekosua ba ko o se ye senyo waje wa mena awie wate ase eti wasa ko oba no ho na wakọ ho awie no ye nsan ko kai dada no sa wo kai krampo na so yi wabufu adi kire no ese japade no enkola wom enti ne de sefata maami wono na breye ene afuo no mfudie na ewom na obi kofa bia o ma ne kwan ono de okwa a wo ma ne kwan no na na mpacha o se ekwahwe afuo no ne yehu ba bia wo se ye de bi ma obata ai ye fa bi ma no ana oba ndi okai ne de mo nka bi nchire wo bia kola wo mo so kola biem se be ma fie na ana sa wo ni ukunu fie no ama be se ye tete ana se wo nhwe oye mobile phone to bi ma wo nhwe o man ye ntino ayesa wanya de ntwe na emom na ye de ya no si wada roma me nua be ma ba ko no so ye nsenkyere ni mapa e wa asante mantem ya Benjamin Intifo was I president at the Automotive and Engineering Student Association Kumasi Technical University Gazi unuaba ene nyankopon de da ba ko kan anase mfie ba ko e kan mfie ho afe ba ko
eka wo mfie ho nyankopon koso enhira no mo ani so ade hu no ne wo mpaebo a wo bo no kokoa mu a eye kwan paso no o ma ne nyina amle mu mfa mana na mpa cho me da wase pa wie ebusuafo ne ye ka mo say power specialist about hospital wo fi yi ase Lake Road Dr. Kosuye Dro ya ba si okon apremo no abidromu ya santoa me stress hepatitis B aka wo yarefo bi ewo wiase afa na nyina ni pa free Australia wiase amade me hunu ba bia ni pa free meje hepatitis B aduro ewo power specialist about hospital fi yase momodna yaresu bi ya de bia kanipa ma okole kire achi no momodna fa koda ma me o kire no pamade anchi wonim ewo fi yase Lake Road also ko power hospital ho ma me na ya na woye hepatitis B aduro no o se o ko ho ten ya de biara be contem sokra wo watakra de Energy Estate wone Energy MA Primary School no ni hwani mu enkran so o kwabenya pukuase ACP Main Road hwa na Kumasi ase so wo Lake Road fiyase wone Jasbo filling station no ene di hwani mu number no ye 0244 544422 0244 544422 ana 0200 38 31 0200 38 another 38 and a 31 yen kwa homa so na hwe ne afre for person oka hello yeah Pato Mmrantehene ai Paso kasawai kasa me pato ya fame abanama beku me kasa problem ma me na to na asema ka no oba kofi pepe na ne boss na yo hono ine jan wa ba tell radio so ya kukubra kese which another man be before gwan job social be go komi na connect no a na ye bi awar no na okware no okware foforo a no go ma ho first no into be kasa wa gukura no enya awar gukura o bible into say don't be down no mo ma me say the partner de wo mo kwhwe ne mo ka president kaman so ba ne kwafu ma ya de wande asendesi abanma be ku obre mi na nko bimra abanma be ku congratulations ya da wa say hello 3.1 man yeah ebreko mo over so original Nigeria ni de bede contractor papa mate won kapa e boni to mi ne ki odujiji over no pass say ma mi se bi imprediasa mi ne nanka o ma kuma ba fam kakra because ku ti ma mi ne se mo okay na no he ma ye sure di wa se ya tadi ya wa ye beti ni adi nya ha be ma di be ma fan to be ma bi no ha over ino mo sa mo fa no be ti sa di yi oni be ma ti di o ma ni ti ya wa ni obi agba ko fa no so obi ono o pete ni aboy ni na wo ko fa o se di e ko we je pa ka be ma yin tro over here mami abu opem no opem o do opa over say be ni ma e fuma ba kem so fuma me ti no ba jeni mami o pa ka de be free ho be fa to so ho o do kai samo mna tamwa do nka mami ba ko she o be fa to ni ba ga so fa da wa se ko she da ba mu de hello yeah na gen ba do ho de say me ho ya pa boss ni pa to Asem Mpe de oba o ye be fu oba we pa de mo pam ni firi o na eye na ba sa was be ma na show no wobwa we gaman fo dada wobwa mamu nchiri bia mu ma no em fa ma kola no be ma no wa kukudo fa obi Asem ehu ofi okra no mu nyina kwetena no efi onu ko mu nyina kwetena na nye wan hwe obeku oba no do oba ne nsran ye kire se o dress kire no ekoba ubonwa se okofa be makura dina ba ho obi oni ni titi a wetimi edu be makosi ajaye de enye injes obetimi de be ma befio ama be ma na hu ama bibieti enti mu separate o mo oba ni fru onkokora lo ba tro ye ko ogu me ni ma too much obedi be ye no nda wa se pa ofofro aba we so hello Hello. Yeah.
Anante. Yes, sir. Emma Abejafo Adwana Gri. Ajo so pa. Anante Nana Pabosum the first and I'm afraid. Yeah. Na mamina otis station ho no ma o kasa na Mmrantehene. Medine ho ya pa. Hey. Oba besia. And the ultimate to the cashier we say so. A casa chairman say, and Mmrantehene kai say na no obetena what say. Also, I said, Papa no free in China no be born you kuna man ye share Asem Mpe my me to net say Mmrantehene penunity so mama no tutu no ma ho e de betro say bo ano ma call di chair no mama no kwa say chin de dia me di no ho ya papa na na yire no no so me di no ho ya obi say wa ma okusia na e ye no ono asa na ka 15 na Mmrantehene nyame hu ya mobo ate na na ma bo so mka mo me da ma se bi yeah. Okay, hello. Yeah. Hello. Hello. Oh, my radio don't come from why? Oh. Hello. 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 Sampana 3.1. Oh, honey. Pato Kasawai. Hello. Mmrantehene Obano onye. Sa. Oya onye. Yo. Hello. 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 Yeah. Hello. Yes, sir. Mmrantehene. Sorry. Oh, yeah. Okay. Sampana 3.1. Yeah. Hello. Yes, sir. Yeah, tell pa kasa. Oh. Yo. I was not for you, the Bibia, I Sumpa TV, Sumpa FM, 93.1. Ya the musi ya nyako popa, wachina Asem Mpe so, ebefa radio so, na mobete mwate na masa atibio. Ya tia ubia, unyada ajefe ye tie ye. Nyako popa, wachina ebesa isye mobio. Ya memunye na bayi